ni kunu ni najai nti anhwe no nti nti na obae nti wontu ameka no wasi we ni sika na man bi nti we na chire no obasa na me ko ne papa no busuafo ko busia se no kra se oni ablante na ja ampa ablante ne me ko e papa ne ka chen se oni ne nana papa ne ka chen se no kre ablante na na aba ho se oni ne ntena bi nti me mfa no o kan so na ma bi wa chire o friend ne yire ya duane e friend e fo no so wo no se ene e fa no ti me fa no no a me ne to na adwuma de me ko sahwi akontom na me adwuma ko ti me ko ba e no anyema wo akola afoforo se akuta no ena me yese me yi adwuma na me hia no se na wa ha na me hu wa che na me se afi na ma ba ho no yese de one ne wo ye no wa hwe no wa ja no nti se me sa ne natena na oba one na atena pen de ontimi nkase bi na me sa afa no na me etena nti me ko no ne na ntena se bia me ko hu ne papa na bi me ko ne papa no ho ma ne papa ne ka kire me se an oni na ja ma papa na eti me ko be ma ne ho ko pe ne number e na mbusa an se no kre ti be ma na afrem ka kire se an oni onu akọ ni na ja nti ye menye se ne ban na ma me maniska enfanto aduani ni am ayi me ka kire se na oba de me maniska nto aduani ni se me ma na o ma me ni sika de oba de bi be ma kola na di ese obubom duane e kan na ho no yifiri ho ti me ne tena ya ma edru papa ne beje ne ba na ode ne ko ti oba ho no ma oba numele be 8 na oba fande ne ko be ba na moto shenzem be free 9 to 10 ho na me yese da bi na ba na se ode nsahye ne ni nsam yi ade be chi no wu da me dem a me ntiase nti so oba ba o mla anopa no se o masa nti one me ebe ye na ye kan na ntiase adwuma nti me ko adwuma yo you are no man sa about say uku enti na obla se me nja wo no me how me ha ma beto na wo na me how ka mba bebre na gu ho no ni bla pa si jami adi tia na me family yo no pampi na me gida na se bla ma me dai na me bede no wa na me wu a watch me na me bana ko pin so be ni akwa na papa udi wo funu ko wo bra no because wo bra na ka che wo se wo nya wo na ma yes na ono no o wa dan fufu akura be bra ni na dan fufu no ma wale nya wa mo ma ja ya ya papa ndi wanda me na se me bra wo bra pa Akoma ejore ni ebe maidre yetumpo why akoma ejore Akoma FM 87.9 Kumasi. This Akoma that's your night to me tonight. Akoma ejore ni ebe maidre yetumpo ebe madre at my intent. Akoma ejore ni ebe maidre yetumpo Akoma ejore darling ni ebe maidre yetumpo Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma 87.9 FM and Benada or Dumfo na Druminti and what the Adumbi Adum ye Amasabre yet yase Tachamada Bojum number Jadi and Wolfrey Sania Yakase Asida and Canidin Enti baby biada wobia no wadama na washenen so kopim se no me sabebo ya bema yemuso no koso na ene yentina medi ede Maa Akos dwumadie no eye akomam nsam na nakua koko wa ha evangelist Samuel Mensa wa ha sanso na pastor Julius na basikapa ena obaya enso wa ha Ismail Heward ebomi chidom ene adontene as producer enu nti baby awo onso ka ho bi fa odo bebu odomu na fe ye ni dwumadie fa message bra na yen kenkan enfa emaw ye wo project ya eno so eda ye ni so ye hia say 1.5 billion
150,000 Ghana cedis. And no nana me pesa make 150,000 Ghana cedis new currency. So what they call old currency 1.5 billion. And then ya bro so sent to Adama and also ya niabre. Hame say ya bay dia no so agents. So holidays no wo mo any ade into me my young kwaye ni muntem. Enti ena dia obi besie or standing innovation and kra yenua ba no ato yen ewo baby owo bono eho bono se jama yo se hinefa mpacho hwema me wato yen kra wo ho no ekre se nye easy kura baby a ye ba no ewo no ne dabre mu no enye enu nti ene amaye ama no entumi amfa no ama yesi wo mo enhwe ne kakra ma no oxygen no eni ade no kakra na yenso yenwo ha se yenya na wo ma ba beje fast se yenya yenso na wo so mo ba na yasra doctor for no ebedro no ma ye oxygen no a na kire se yenua no atumi ede no aba no wo mo asa begina mu ti wada ama baby awo bia no na wakoso eya akora bi na ne ho aka eya akora bi na sese wogina wowuo ene enkwanta eyewo ene me yasade se yebetumi age akoda yi enkwa ede esi ho se eyewo ankasa wo ba enka megiri yi sade oba taye no enu abi enanka won so obeye enu nti enya wo bai na eye obi ba no bomodi ase yenyina yebetumi aboa sanse yenim de daache akoda no oba beye ede ama yenyina nti yebeba so na yeba so abomodi anse wonso wo betumi aboa boa bi na bibia entumi enya kama boa bi na yentumi ensa akoda ne yade boa bi na eye whole in heart yenim nia aba yese sa yade no adoso obi nim kina obi nim jonku a ade beche so bia na eye wo bia na eye me sede etie bia no yenkoso ase yebetumi aboa ama bibia akoso na wo de wo sende eba na wonso wo send dia na wo de WhatsApp message ba mama send say na no make obi say ma send bio man timi de me boni nyina de ama mo kama ti wo dia na say wo de ne beba na wo de o message aka ho ne akenkan e de ama wo 0533487726 0533487726 0533487726 na yenkenkan message ni na emfa ma e was 0530507849 0530507849 na yakan e de ama mame ma wo akwaba Akoma FM. Mentio. Mejuso. Now what to say? Within the same. Mizidi Mohamed Samira. Edain. Samira Mohamed. Samira Mohammed. Okay, Samira ufri hine ne baye. Pacho mi fra babu. Abu. Okay. Ewia Samira ewa akoma mu nsam so akoma FM. Mine bra bino. Mimi shia ye ho na yisen bai satam no bisam ya minam nyina ye mia obisam ya da misi o da bi enye bibia na wo sa bisam mi ada na misi o manuma bi sisi ade ye no na wo mi frɛ me ametimi fa no call na ye wo ho fta echuwe brain na wo frɛ me 2 times na minu kasa ye no anu no wo frɛ me a memfa no call ni bio ena yo ho na misu abe bisa mi se ade wunyuma na si da bi obi abisa mi da bi sata enda epie ena wo bisa mi ena mika anukura chire omo ena omo frɛ sa brante no wo bae ena wo kasa se sata mu nyina no so obisa mi a na mi si da bi me yare manu adru se ni si oro so so ka na yo sito enye boni obehwe me anuma wo we wo ana omo edi ense se enye ne dia ebe tuya ni sika ma se ne dia enu anu no na yoko ye scan ebe kore na wo free obi omu area no ye fa no fast time no copy month way how many months na opakon trans 8 months ni to 8 months na mi see you to no anga so one ka hwe na wo ye scan no
and I call your mom uncle so see 8 months 1 week and I was oh and then you're born to know one so we can say 8 months 1 week and you're bonny and I buy what can tell me and I say ni amaya no crobation me no mau say bibia ne o obehwe me to enu anu sito wo kofie ago kan kire no mami to no mami no ye o ha 2 days na wo frame me ka kire me say no want me hwe me nya ni dia enya wo de no na ye ho me papa be frɛ wa no wa kan fun a kire me papa say onu want me hwe me enti am yo kope ni papro no do onyi say no no hwe me ni papa be friend bia this e wa kan fun a kire no Traso. Papa be kan no kan fun kire me no wa kan fun to and I can change so no want me hwe me ana ma wo enti nyi say no so enya ni dia enti wonji wo kope ni papro no enya ne dia we say enya ni dia na nti abranche no your friend is saying your friend yaya wo ye di adwuma pacho twa abobo ya e adirita Ochi FM 87.9 okay Ochi Prajia wono ankasa otehene ranksa oti sawaba enti ushia no afibe mu na ushia Yakubu enye afikura second complainant no your friend yaya meboa okay ushia no bosumi be mu afibe mu menu no nya afisa enti menu no ya share 1 month no na follow 1 month na mo ye fasting no minim fasting kro enti last year na wushia no ana FM 87.9 Kumasi ubetu oh mama ubetumi akasa wonu na enda enti kasa breben eyi chiruya ya etwemu ya ye chiruya no etwemu na sama oka ena wuhia no na chiruya no sister chiruya no moye no boso beben e fa no fasting no kra no buso we be e fa ni say 8 months mo na okay 8 months mu ne we na che say afi we mu na wuhia yaya meboa onu so mo bisana na osimi nu ya ja ya buru 1 year kra yin so enye buru 1 year okay enti ade na na wo na wo ye adwuma be ana na wo ko school no hia Debi miton ade wojom wo to de ade ti uto ti e wojom okay enti e kwa be so na afa so hia no kire ye mu pacho like biditi onu de wofa obi nema dropping ena de bia oba no otum ne kasaksa no oso to opeme na oji mi number eno anu eno oji wo number okay nti ehine fa na ode wo kro sise o se wo penu na wo na wo ko ni fie ana wonu na baba bia wo tada kro we ba mi fie na edu ko tada kro na makọ no hosa wono timi ba wo fie ade wa wo han dan Debi ase oba no ofen FM 87.9 but onu woni wan na tie mini nana na ti onana wanya fie pacho ye bie wa no onana wanya fie be sen onana anya fie be sen but wanyini okay nti eya eture bia wono nana na dadan ba ko enti be ma no wa be hye mo dem order wono nana dem order Debi nti wa nana wo ko ne ho wo boy no no ana se dakoro pe ene woni wo hia ye Debi minu no ya tina che kakra wo jidi wo se dakoro pe ya tina boy no o se dakoro pe na woni wo hia ye 87.9 enye dakoro na hia ye ansa na wo ba be hunu yaya no na wo ni boy foforo bia ho Debi oboa mama mani abre me se wo boa ansa na wo ba be hunu yaya no boy ben ena na wo ne tie mero obi ntie sa o like first no de mero obi ntie sa ono oji mi number no ena minu no hold prep ma ndi obi echibio me say wo ne yaya e wo ho no be ma ben boy ben ena na wo before obeba boy ma ben na wo ne twempena oh no ye be DNA enti mi bisa wo no ye be ye DNA enti kan no kre no no de ache ansa na minu no be hia no ache sen
Woni ba ko ni ja ye na bi say ansa na woni we ebehia pacho minu ba ko no order an kura 3 months kura na minu no yanhia bio na minu do hia ye na wo free ho no wo hwe hu ni say wo braba wanya wo menses ansa na wo kwa kofa be ma foforo ani o mae mae ansa na kwa ko hu no yaya wanya wo menses mae okay enti na wo na nanim say wo na yaya ene wo ho pacho de mi na woni mpratwe ni na wo na ehunu da enti wo kɔ yaya nso ho a wan na ehu sɛ wo ba abrante ne ho ya wo betumi adi adanse sɛ oh yaya ka sɛ ɔne na da ba ko a wo boa esansa ne yɛ taa ehunu no ɛwɔ ho mpre dodo sei enti wo kɔ ho a wan mo na ne wo yaya fie ho a na wo mo hu wo omo fie nde wo kɔ bia wo de omo pia bontisa ada ya wo kɔ otamben ya wo kɔ otamben oda bi de mi ko ebi 7 ana 8 nti wo bia ehunu wo fie oda wo ko mo nyina wo dem 7 8 ada wo mo ya nkokɔ no matimi ada ntem sa ma me omo pia wontisa me say wo mo ya nkokɔ no matimi ada ntem nti da kokra ni wa 7.9 Kumasi omo pia wontisa ebi omo ye adwuma omo baranda mo omu ya adwuma wo mu valanda obi ani wo ba abɔntene obi ato fence wall ahyɛ ne dan na wo hyɛ mu no mu sister now obi ato wo ne na ehia wo say wo nyima boso me say pacho mi ko 9 months wo ko 9 months 20 and when you feel saying 26 years wan kwan kwato obi a wo fie woda bi ko wo kwa anajo 87.9 sie no wodi wo sie anasa anajo na wo no ma sha ni pakoni wo fie no gate no dia ha nti wan na woni mu no fie ho minu ohan dan ana ye na busua fie ebia onu wo ase obe ware ye no no ko ha isa dem no isa ni yiri no onu kwa ne o obe ware ye na che say yaya ware na onu no yiri no ajai obua onu ne yiri wo ho ne yiri kura ne ma bi o ne dem no na che say wonya awade se ne yiri ne ma wode mu na che say wonya na che say wonya awade yaya na ka che so wonya awade ne ma nyina no like o ma paki ne ma munye besan ono ana ahye da akekere wo ba de ma egu ba shit mu abone po ahye ba bi se ba ya wo suspect anaso wo magya se wo magya na hu no wo se wo ne ne yire na gya ya bosomi se ni omo so o ma che dia ma minu sa date no ena na ne ma da so wo ne dem nti wo ma e mo tiri nko na do ma se wo o se ne ba no mo 3 mo ye 3 wo mo da tebe omo na na ho okay enti omo de ebra wo ka se wo nyima wo bo na mane no wo bo ya mane no de na wo ka he wo ka ya satam no de wo ka no kure wo mi na na ho o ka no kure sen sti se satam na mi yari ye no e na wo bisa mi man ka no kure nkyere no ni nyina wo nim e na wo ka mi na na se ni se na mi na ka se o shude e na no de wo nka hwi sti se nye ni dia amma ye ko ye love no na ye hwa e na ye ko ye no e na wo bisa obi omu area no se ye fa no fast no month we how many months na person can say 8 months ni to 8 months ye ko ye scan so ye you na mu say 8 months 1 week ni e na wo si o no dia want me can say enye ni dia obehwe me no mawo no ma ye bibia say ye dia ni no enye ni dia woka ni dia wo si mi na me betua say enye ni dia obe fanisa mebo ena woka say odi o ko hwe no bo kan kire no ma mi se ni si woka ya na o sa ko kan kire mi say 2 days o frame mi o so no on pini say eni dia on gibio me say ebra ewuwu sa onyemo no ya wo ka kire yaya no na wanya boso me say satam de busumi baako na busumi baako enu wajitu mu ena ukoko hu no onana debi satam no de busumi baako no
obisa mi no na mi si o there be minam nyina na ye mia honam nyina na ye wo ya no ma duro sisa re beye to beye no a na mankan kan chiro bia mankan obia no na mi ba fie o na ebube wu se minyim na mi si de wo bisa mi na mi si de be nya nyi na say ya ye bisa wo ase ye nyi nsan ya na obi na bisa ye saka mu de wo nya bisa mi epie ye na omu bisa nkrofo na ebisa bisa na mi si de be nya nyi nsem to nya ni shem no se na me suwa aka kire ni se minyim na mi si de be nya nyi se to yo ho na mi na frame se ni so ma kan chen se minyu ma kan hwe nkyere no na mi papa ji sa boy no number afre no okay me bo na ebra na wo yare no wa bisa mi de na ha mi na mi hospital there be okay what woda me wo ba ko hey sister girl sister Samira Mohammed Auntie Samira Mohammed hey wo baba ko na wonyi mo ye wo bi a wanyi nsen da wonyi mo ye wa ehunu wo se wo yare wo fu pi na me pa chi wo ya bodu ya pen Samira bi wonum kasa na mente merci de wo bi abodu ya enti wo fu hono no wo fu hono no na wo feel say ya yare eye kidney yade eye liver eye duabo edidie na da bia sori a wodi de me wanum gare na etu wo yam enti wote ho wo fu ye kese wo se me yare na ba ma bisa wo se makoto adranum na wo fu no ye kese wo se me yare na ba ma bisa wo se ya makoto adranum sa bosu me nwotwe sister no wo fu no ho no na ga asade na eye wo Samira Mohammed me say wo fu no ho no na ka asade na eye wo eno dan chan me pa chi wo oba pani no wadi fie san Akoma FM 87.9 kasa kasa mani abre 5 years ni oba na nya 5 years me da ase sa first nyin se na wo nyin se ye pa chi wo wonyi mo ya no obi na ka kire wo so onyem me pa chi kasa kasa mame Debbie wa na hunu ye yo me pa chi hunu ye no na wanya boso me sai sa abre no o satam de 2 months e na ade hunu ye edie na esesa woni padua ni mu sankyera ne ben na ma wudi hunu sa wonyem o first born no ka kire me oh no de satam mini boy no de na e wo ho dem ba ko enso no de Akoma FM me enye hwe no wo beka o me say edie na na asesa woni padua ni mu say na na woni padua mu ye wo a e ma wo hu sa wonyem o first born no ti say yare de ko ya ma basa wonam ye obasa na me pa chi wo we no second yin say ye hyem sese ya no eno na honam ye obasa ano de mandasa de bia mi wojo ano de manfandasa de bia wo wodwom say nya na aka che me se na ho ye obasa wo ka ya wo ka che me so yare na yesu be de mitimi ye djuma ama we de bia mi wu say mitimi ye djuma nti wo so won ya no fe first day no de 1 month ni de na ye misa amaya ko nyina na 1 month ni na ye wo sa na wo hunu say wonyin say wo first one no sa na ye wo enti we so ye nyin say wonyin say ndakra dia nka ne nka ha me na wonyin say da wo ma benya 5 years me pa chi wo bra eta apa ho wonte bra na se ye Messi Sinki. Akoma FM 87.9 Messi Sinki. Mame bie wanu na kasa na mente. Debbie. Busumi njina ya na aba. Busumi njina ya na aba. Yo. When you wadru menopause. Debbie. Okay. Enti wunru menopause. Wo abosome wo mensese ya ma. O amu na esiri mi no Messi Sinki no. One for myself for free me sonko. So what you say? Wunya wo menopause. Wuni how ewo wayi
sinkimu menses wuni ha wom bosumi ama bosumi mienu ama bosumi miensa ama bosumi na ya ama bosumi numa ama ensia ama pacho na ate ho ye de mitio ma me kasa na mintie enya bibia ena one pay mu ehunu se die nti ena first na me nya me menses all right ba se se me nya eno so ahawo sister me no na edi nkomo aha ti wan na abo na mane se yi se bia se me menses ya ma o ase bosumi me esa me mai adan wan na wo bo na mane ebi man ka chiro bia Akoma wan ka chire wo bia 87.9 Kumasi. man ka obia ena woto no wafu hunu aboso be nwotwe ene na awotwe enti nkrofo na nka kire wo se wonyem ansa na wo ankasa ya woto wo hunu se wonyem ohunam ye obasabasa etru bia honam ye omre etru bia sa wo bofo no na wo fe kakra meboa emmo wutiri nkoma me na me abre sani eba nyina ensi asi ena ate wo se na wonim se onyem ena ate ho de besi dan na abrantie waje atum Akoma FM. ebesi dan no waje edi atum sister bremu kakra kandia kakra sɛdeɛ ada no wo ne yɛdi nkɔmmɔ no kakakra sɛdeɛ wo nso wonim wotee no anamontuo wo ne bɛrima no kasa a yɛde ɔkae mepakyɛ wo nso fa wo deɛ ma me sɛ na wotee no na ɛdeɛ no wayɛ fa ho media na pakyɛ emre ma nti wankasa kɛse a emre bi na me ho mfa me ɔno ɔna na nɛte me bi so bɛbɛ me ne me kunu ɛna yɛ nti na me ho mfa me na me frɛ ni so ɔmbɛyɛ de ɔmbɛsi nua mama me ɔbaa ne sana me se hwɛ no Akoma FM 87.9 Kumasi. nti owie yɛ na ɔbɛkɔ na me sa ne se Samira sana me so hu no me hunu yie jama wonyam na ɔse da bi na me si Samira ka no kra because me hu sɛ wonyam na ɔse wonyam odonya me ka bibia sɛ oh we die da bi ɛnyɛ saa na me si hey yo ɛna ɔyɛ dɛ na me kra no na ɔyɛ dɛ na ɔkɔɛ ti ada no so mi kɔ mo adwuma mu ɛne na master ɛkɔtena sɛ no ɔse yɛ adwuma se yɛ no mehwɛ ne saa na bisa na master sɛ ne ba no ohu ne sɛ na ɔse ɔno nso so bet wɔnya bisa no bet so ɔno nso so hu no ase wayɛ basa ɔno a wɔnim deɛ ɛha no na me se me deɛ sɛ na me se hu yɛ no mahu sɛ no ho adane ɛnso so sɛ mera obisa na ɔnka no kora nyɛ den ɛnkyerɛ nti ada no me wɔ hɔ no mo anya yie bi wɔ area hɔ na me kɔɛ nti ɛ na na se ko be pɛ me number no ayɛ den me number na free no phone so ko be pɛ no ayɛ den wa frɛ me na wɔde ato me anim deɛ yɛ ba akɔfa abani ɛna maba nti maba yi deɛ wɔde betu me anim na Samira nyem wa kyerɛ abrantie a wɔne ne nyem na abrantie de ba ayɛ no so no nso so kyerɛkyerɛ yɛ no wɔse Samira mbɔ na amane 87.9 Kumasi. sɛ wɔnyem Samira di asie wa obehu bi obebi sɛ Samira bia Samira nka no kra nkyerɛ sɛ wonyam no aka sɛ da bi no odo nyame nyina sɛ wonyam ai odo nyame nyina sɛ wonyam to nipa no sɛ wonyam wo bɛyɛ ne den wo so na me so me de yɛ yi nti ofrɛ boy band sɛ saa de a ɛna ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔ twa scan ɛna ɔde bɛyɛ ma no nyina kɔ yɛ no ɔmo kɔ twa scan no ɛna yɛ sɛ aka 3 weeks na Samira wo na me si kana wɔtwe me ensa no wawo saa tama me yale ya me ma ne be si me nua mama me saa tama de me fa ne se ase 6 months saa tama no kura ko pe mu ka no kura kyerɛ me a saa tama no ka betimi aye hu bibi kura ansa na ka ye bi obewu kura wawo no mo akula ya ma de ya afum ye mu pra ko pese ya ntimi de mi ni mo no na brantie ne se ɔkɔ ɔbɛhwɛ no me sɛ na yɛ nana ne se ka kyerɛ ne maame ne ka kyerɛ me ne sɛ abranteɛ ne se kɔ ɔbɛhwɛ no na wawo wie a na ɔmo ayɛ den na ɔmo ahwɛ mogya no sɛ bɛrima no se ɛyɛ ne dia deɛ a ɔbɛtoa so no ayɛ den wahwɛ sɛ ɛnyɛ ne dia nso a bɛrima korɔ no na ɔmo tua no ka ɛna ɛsɛ saa deɛ a ɛyɛ na ekyirɛ me gye abranteɛ no ɔma me frɛ bɛrima yi a minim sɛdeɛ bɛ na ɔkɔte yi o sɛdeɛ bɛ na ɔkɔte yi o afei deɛ bɛrima yi asesa na adwen wɔso wɔno no
ɔnyɛ saa de no menka no korɛ sɛ me nua bɛyɛ ma no a na obi di nyinsɛn aka bɛyɛ 3 weeks no wawo na di nyinsɛn de abɛ ne so no a mɛpene ɛma na agye nyinsɛn no na me se na me so me kan sɛ no kora deɛ wanyɛ ni yi because wanya bɔ wudi ne deɛ wo na ɛbɛyɛ den yɛbɛfrɛ wayɛ den ebisa wo deɛ wɔ sɛ ebisa because wo me mo pa me ho no na me ni hobby mo nkɔmɔ adeɛ sa mo kodi no me ni hobby enti ɔno wo na wakyerɛ me sɛ ɛyɛ wo nkyɛn me so ɔde wo no mama me ameyɛ den me frɛ wa me ba twɛ me sisi ana me ne Dr. Grofai emedi nkɔmɔ emra na yewia yasan ya ba betoa so ɛnu nti Ebra Samira Mohammed ɛte hɔ na wahyɛ wo green akata wutie no wadawro ma kakai wutrim because me say ba so kakai wutrim die ntia wo bia bisa wo a wonim sa wonyam na wo do nyame sa menyem me menyem wabra wo so wonim sa wonyam wo me bebi sade ntia na ade sie because nyinsɛn no wo yɛ dan ya wo bɛwo ana na pɛsɛ wo hyehyɛ hyɛnema sei saa nti wo wo a wo bia ehu na wakɔ akɔto akora na to gata meboa sɛ na wadwe no on dia wɔhyɛ no wo so wanyam wo sɛ wo so wanyam enu tu obi abisa na obɛka sa menyam ti ada anyi sɛ ɛyɛ awo bɛka no kwata kwankyɛn no wo owia no wabobɔ na obi da obi gatam twurodo obi dasbi mu twurodo toilet mu twurodo ade obi ahu so wanyam wɔn wadwe no akyɛw doctor Marco mama wa ha ya biriaba na promote say na me add more the swatch what the nature happy Nkrumah Day. Hey, thank you. 87.9 Founders Day. Saturday. And Idi akope bosu me yawie. Bibi akope bosu me yawie ye. Eye Grofai mojadro papa. No ana waka no. Obi e bi beka ne katre maso akogu ne yam bia no. And na de se to Maa Akos adro. Maa Akos adro. No a de koko da ho no. Eno a charity. Okay, doc. Yo, yan chia no atiefo. Grofai mojadro ide yan kase kuku. Ene adro friend Zainto Xylem and afra ye Grofai mojadro no. Da bia obi obanu bia wa danse pa odi fa adro ho. Ifise ba ye beka se onipadua no da bia okasa kyerɛ yɛn na nam se yɛn ti nipadua ne kasa nti ene bibia yare afia mu nti ne bibia ye ba wo symptoms ayɛ on ne akyerɛkyerɛw si da bia wani be ba ho so na yare no ɛmfon mu Maa Akos adro ye frɛ ne Grofai de obi obanu bia wa danse pa odi fa adro ho na danse yɛn de bebree na naso de watiefo no akasa na ɛton adro ne ma yɛn obɛfrɛ ono so obi na to adro no onom yɛ no ɔse yɛ to akyerɛm sɛ menkoto bi da mu nyinaa mase danse yɛn de bebree obi sene mani so bire me menom yɛ no ani so bire no ɛkɔ obi kura de ono ɔse eni bosumi mienu bosumi miensa wa abra onko hospital enam awia eni gya ho a adwuma wɔyɛ nti onom yɛ bibia yɛ kama obi sene Akoma na ɛbɔ ni peri ɛwɔ mu ana na ɛmo ahye no onom Grofai mojadro na wɔn tibi obi sɛ na ne nsa ne nan na yɛ titiriti onom Grofai mojadro no ene ne nyinaa ɛkɔ obi sɛ ho yaw ni nkotodwe ne ho nyinaa twetwe no onom Grofai mojadro no ene saa yaw ne nyinaa on tibi obi sɛ adura na dwo obi a da hwam kromo no ono de omini kɔtɔ ha no omina bɛtɔ ha onom Grofai mojadro no ani ka sɛ wo mu ne sɛ na ade akyi agye sɛ bɛbɔ ne prum nyane no ansa na wasɔre obi sɛ aduane siwo a ɔde ne sɛ bɛwɔ mu saa wɔntimi ne di onom Grofai mojadro no ene odi saa agye ntumu ye maaminum wɔn sɛ wɔn to ase na atwitwi wɔn mu onom Grofai mojadro no ene bibia ayɛ kama sɛ de yɛka no yɛ bɛtwa mu a ene ɛma yɛ nua ma no ɛmfa Grofai eni agoro a ɔbaa bi a wabie ne bag bia na Grofai hyɛm ɛyɛ menstrual disorders nsɛbɔ mu haw de mfie du no ohun ne mogya ni ene onom Grofai mojadro na ba bedro de ba na ɔte yaw ne biem de ba na yi clot ene wo hu biem de ba gise de ne kɔ hospital ansa na atwa no yɛnom Grofai mojadro no bibia to atwa de na ani ba tuntum ene yɛnom Grofai mojadro no ani ba sɛ wo ani ba sɛ enwo nom Grofai mojadro no sɛ de bɛyɛ bibia bɛyɛ kama de na mpɔmpɔ bobɔ no ɛbɔ ne pai no onom Grofai mojadro no ene ne nyinaa hwete do dware wi a gise wɔkɔpa afi no de adwene ho no ene wɔn tibiem obi sɛ wɔanom Grofai no onim ade ɛfɛ nim sɛ bibi wɔ hɔ ɛfɛ na tenka feelings onom Grofai mojadro no ho sɛ saa tenka ɛdɛ eno nti yɛ ba bedi nkɔmɔ afa namness wo ha na wo nsa no na yɛ titiriti
ti sɛ wotie radio no agye number no saa na wohwɛ TV no so abɛsi yɛ afa phone twa bi frɛ TV no sɛ de bɛyɛ a wokɔ pharmacy a omrɛ grofine number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 yɛ ka namnesa de ni enim sɛ ananse akyi ɛno na yɛ nanan mi kyerɛ yɛn yɛde ananse saa ma yare di yare kɛse aba ama bi kura famu ahwere yɛ mu ka adintra na obusa doctor bia sɛ de na kɔfa saa yare wi ba do bɛka kyerɛ wa ne sɛ ya na sra de bɔne na ɛfrɛ ne cholesterol no ɔwura nipadua num awura ntini bi na ɔne watena 15 to 20 years nti ho yare no de doctor fo ato ne din silent killers de kan yɛ pressure heart attack stroke septicemia wanhwe ya saa yare a ho ne kitikiti ebetimi atwe wa koduru saa gyina brɛ no ɛno ti na esi num go fama geduro no efi sɛ srade no afom adɔɔso na afom awura wontini ɛfrɛ no akri saa akri ne nipadua no ayɛ mogya na wie na ɛpɔmpia fa akoma no saa entiri na ɛdi kan afam na ɛfam a ɛdi nuane a wadi ɛfrɛ no nutrients mframa a wahome papa na ɛwɔ mu na ɛfrɛ no oxygen no ɛna ɛfra kɔ nipadua na kwa nyinaa ma nipadua no agro fine na nyame a nyɛ wadom na srade fom ko wura saa entiri mu a ɛma emogya ne ntimi nnua pro yie sɛ mogya na ampro a nnua pro yie a ɛde wahaw betu nipadua no so ɛde asoɔhye betu nipadua no so ntibere biara no so ana symptoms a obehu sɛ srade adɔso wɔ nipadua no bɛma wo nsa na ona yɛ tititi ɛbasa ɛbɔ nkaye sɛ yare bi de anim oba wanhwe yɛ de wobɛduru yare kɛseɛ a ɛfrɛ no atherosclerosis ɛduru saa berɛ de yare kyɛ mframa no na ɛfrɛ no oxygen no ntimi nnuru wadwene mu ntam saa mframa yɛ nnuru wadwene mu ntam a deɛ kɔbaa ne sɛ wadwene no sɛ so sɛ ɛwu nti deɛ so wano ɛwu a wano ɛkyea no no wo nsa dɔmpɛ no ntimi ɛmui so ntimi mpagya wo nan ntimi mfa ntia fam obi kora de otia fam ɔso otia fam so obi si duru anadwo a na ne nan hyehye no obi si wɔda anadwo a na ne nan hyehye no ne ho nyinaa hyehye no obi kora de no so afiri si yato nadu kɔpem si yɛbɛkasa yɛ ɔto gro fam ageduro no ne ho hyɛ sɛ yareɛ obi gyina faako kyɛ ana ɔtra faako kyɛ na ne nan si pagya obi timi si ne trase efisɛ ne tifa edwa ne gagaga asa n'ani eyi ato fam nuti ne si no go fam ageduro no sɛ de bɛbɛ yi srade afiri ne padua no etwe saa srade dɔs na ewura wadwem na adwen ne paya na doctor for friend stroke na wo mo nya stroke no so doctor for kyerɛ sɛ emu 80% wo mo di free pressure na eba saa pressure yi so na wo mo nsa na wo mo nan na wo mo ho nyinaa ahyehye wo mo na wo mo na se pagya no enu ti kyerɛ sɛ no go fam ageduro no na stroke ne de ɔkyewa wagya okra ne se wagya wato dem na saa bria otimi kɔba kra na tesɛn na yare stroke aka wato dem no go fam ageduro no na saa yare a yabobɔ so nyinaa doctor for kyerɛ sɛ ɛyɛ preventable ɛkyɛ sɛ betimi asia no kwan yɛn go fam ageduro no na yi sradie mfiri padua no efisɛ duro na friend xylem ne kokoo na ewom no ebua yi sradie mfiri padua no no go fam ageduro no sɛ bɛbɛboa ama oni padua no ayɛ kama andika sɛ ma wo go fam sɛ wanu maduro no a ɛsa yare na ɛsan sisi ni padua no ɛno nti ne ato dini grow fine nyini kama nyini fɛfɛɛfɛ nyini na saa bere ya wodi ahoɔden epe sika no nkotomre bi ma nsa fa sika no kopa ahoɔden wanu no go fam ageduro no kra bedroom re bi no bɛkɔ hospital doctor bɛka kyerɛ sɛ de bi o mo efrɛ sodium ɛkɔsoro nti atua wɔn kyene cholesterol level ne kɔsoro nti na mono ana anwa meni biem sugar level ne kɔsoro kesi kyerɛ meni biem eduru gyina bere sɛ dia mema ne ayɛ mɔbɔ wonya saa yare mu ba akokra no a o mema sɛm bɛkɔ fam bɛma ne ngui sumu ahoɔden no akoma na agye de yɛ adwuma ngo fam ageduro na yi srade mfiri padua ma ne padua ɛnyɛ kama ɛde yɛ akase kokoo na yɛ adure ti wo hona so ni so biriw wo yɛ adwuma wɔ awia so wo yɛ adwuma ogya ho ngo fam ageduro no wakoma na ɛbɔ periperi wo mu ana wo yɛ ma hyew ngo fam ageduro no unsa no na yɛ otitiriti menka sɛ anase na akyew obegya wo no na wɔde pressure any stroke in egya kwan aduane siwo na wontimi ne dia ɛyare no ngo fam ageduro no yɛ nua ma no menstrual disorders na de atwam de ba ya wom atwam de mfie du na ma yɛ no ba bidru de ba na yi clot no ma bia beba ɛna adanse aba sɛ ono ngo fam ageduro no kra esiesia wodie ma otimi nyaba ɛfa ho fa oba ɛno ngo fam ageduro no sɛ de bɛbɛboa ama nipadua ayɛ kama baby eto aduro bia obenya ngo fam ageduro ni bia to sɛ yɛ pharmacy shop herbal shop over the counters when your friend drugstores no yankasa so wakasa enam a eto aduro no wo hia ka na no atobi na emom sɛ opɛ bi etu aton na wo Ashanti region ha bisre wo akopi FA pharmacy o Tafuni road o so per 1000 cartons obenya
Missy Herbal umrom, Angelos umrom, Danny Herbal umrom, Apidanko umrom, Qualinako Austin, Reserve Power Kewo, Tenateko Sofoli, Pure Live Wabwaka, have me was a for Quali Obenya Grofan, Jab Pharmacy was a for him fee, Sax Herbal Patas Blockhouse, and an age of Patasio, Costa Pharmacy of Pampaso, Yellow and Orange Mamukum, Mr. was on Crimemo, Kanshi Drug Lane, King's Walk Herbal, Tenatet, Nanabuache, Angel, Ruta, Repash, Halos, Omina to Grofan with Jadrono, Asama Ekus Pharmacy, House of Drug, Vidama, Ubinyabi. Sana Udrum, Kokwa, Hillside, Benya Grofan with Jadrono Biho, Hillside, no friend Isaac Drostor, no, Sunya Capeba, Mose, and a green light. Tachimai Abido Depo, I fear opposite. Brekum, Dr. Clement Hall, main station, Ubinyabi, Takwani Pristia, was a bido fee, Grofan or Ho, Bogoso, unique Heba, Ubinyabi. Takrade, crisis the answer, what a friend, order punching cracker, Ubinyabi. Elibo or the low, Benya Grofan Majadrono, Capus, Boachiansa, and Napena, Benya Grofan Majadrono, Sadadu Mankesima, Associate Station, therefore, Ubinyabi, Sadadu Wa, Obroni, and 1,000 pharmacy. Tamale opike gombila baabi eto aduro bia also pe grow farm mojadro na edi kokwa ye no enunti edi kokko no ato ti wo so wonsa ene onan ayo tititi a menka se ya nanse obegya wo no the pressure de eja kwan ye anum grow farm mojadro na age yan dia ka se grow farm ya so age so ade say it makes you grow fine. Jamaica will be out. That's a never say Abba near Betua at the Suanis. Just a near Bessat was one pint of Bomodi and a Mamma Sanka. Grow fine be. Different 0244 5965 32 0244 5965 32 0244 596532. Na any Dr. Grow fine any encomo. Aha. Eye Akoma 87.9 FM and afe Onua TV Akoma mu sam dwumade no enoa ena mako magiedwa mede ebremu no na ansa na ye ne Dr. Grofine ekodi enkomo no na mene eye Samira Mohammed ena edi nkomo wodi abrantia ye friend yaya ena eba ye se abrantia yi chese woni no anyinsan na esoso ewie ya obeka che ne se nyinsen no enye ne dia na mase ya ba woso biem Samira Mohammed ediye nti ena na obia wo bebisa wo se wonyim bia no wodo nyame na wo ka che ne oni ya ne se onyem die ntia enye bibia assignment ase na sabra no de se de wo se wonyem me pacho kasa kasa na maintain sabra no wo se wonyem time na nkrofo ebisa wo e kasa wonyem no nyina ne wahunu enti die nti na wo ka kire wo mo se enye nyinsai Sami wa wo da 26 years unsha die nti ya kire me mu enye bibia na de na omu enti wo pese wo twa wo mo surprise ya na baby enti adan botaye bi wo ho ntia ka kire yan se wonyinsan da wonim se nyinsan mo nkofom ana meboa ese de tie bia no wo fu beye kese ena wo bewo se wo pese wo wo a wo bewo meboa enti wo bia behu enti die enti na wo disie because wonim be ma won na nyem that be I made no woni hwan ya na oboa ampo enti ade enti na wo disie wonye say ya no try so be yi agu ana that be once our sister wo suneti me pa cho wo dia no no wonu aba wonu no ana me braba o braba yo mate hello hello yaya yes good afternoon me pa to kasa no etire me pa cho na wo se me kasa no wa etire nti ya na mo ben ha ma hwefidie na ma me yaya sese what me nka o kasa no etire me pa to me to ka o kasa no etire pa wa mo me check we no ma me yaya utie me pa cho wo Mariam Mohammed edi abase woni na nyam na wo se Samira edi abasa woni na nyam but ashase no wuji tu ma kasa no be me me pa cho wote yaya wote
Di na wo se Samira nyinsɛn no ɛnyɛ wo dia. Me se Samira di na wo se nyinsɛn no nyɛ wo dia no. Kata se wo kaka. Ɛyɛ question ɛna me bisa wo. Me se Samira se wanyem na ne boyfriend no. Wode betu w'anim no wo se nya wo dia. Ye pese wo ma ye nkyeremu. Di a enya wo dia. Akoma FM 87.9 Kumasi. Papa wasra che. Enti no, wo dia wasra kakra ye. Ma ye nkyeremu no. Me pa cho ane. Yeah. Very good. Young fellow say, okay, let me find you example. You do example. Okay, we do example. So far, say, we need to be the man about. That man know about it. What's your idea? Yeah, me tie pint na me frɛ wo. Okay, we know about we know Bermati. We know Berma energy. And Berma know the mikre. And the no tonight. Berma know what and check and do 1 month. And the Berma start saying, "My main focus is this for not only the other and that is tonight." And you look at the Berma say, when you're betrayed, na upapa no when that ends nasty because of only the bed it begin come and see you mati e didi na mbo o be man wo bi o ma wo no and we dey better for you e show start say e bia if you when the hawa obetuma bere abetina no ho abegin from ma ubia no wa ko we didi na o the mouth. Our Burma of catch out there, many years before. So, no worry. And I'll catch you, Udia, Papa. And a Burma was catch our catch on them. You want to kind of question. And I was to number the other, Papa number for Mamma. So far as you know, Papa, any Burma area near Baco, and a Burma, or better Papa, my head, Marcus. And I'll see you with the man. And a bit 2 weeks to 1 month now, I do them. And I'll see you no, many die, only Papa already, a better. Oh, number and Mamma, wouldn't look at the number of the there could be 2 months to 3 months. And I'll buy no hope. Oh, that banner was sent to and that. Maybe it's a bad town, why is she? And say, oh, I don't know why she's fat. I say, you want to bread on our bread. It's a sexual master said, what bread? It's a more resident to this year. And I mean, some hospital and also there. The court, my country, the point is, Palian or Suana, or so there be a true MC, Mati. And I was already there, or so be dead than when you are far out for Jan. And I'm going to a month, and no point at the brain would be. And I'm trying to make Raja, and I'm going to but I don't see what I did. Monsieur Opa, and I'm going to try to see it. I catch rainbows. I take 3 months, where I fasted. Make sure they can last year. No, I take 3 months, where I fasted. And see, we didn't put it here every year. Apart from Sadano, Mr. Yame, it's a Juma me, I'm doing like it. The first meal I want to call. Mr. Mian voice message that will be for Mamma reply. Mr. Sina. Was one would be one sashimi. What? We leave the airport. And to my full 1 week, Mr. Maintain voice, and I'm Mr. Limit my side war. With the tea, or minute tea with the home side, but me limit with the tea of the
you know, do that guy, you know, and the middle is Samira, and a minute, yes, see a whoopee. And a da. No one said the Okono, Yakuba Party. Party man, and Mr. Samira, and me and voice message. Mrs. Samira, the Judy, and made him for Mao. Metro, Pampasso, and I made him a for a decision. May your voice message would be reply. The Chatua or reply. The thrower on Pekin call. And the other four. The Premier, the new problem from the top for Bremen, from Mammy. I said, you know what demo of mature to one place, one voice message, you know, one time Mammy reply. And a damn phone me right. Let me phone the BI, and tell me I know. Now, the contact view, and I'm going to see who from that banana, maybe you could talk for who from the city. Last 2 weeks, last 3 weeks, we are, I'm going to say last month, from last year, and I may war a year, Sunday, Diana, and a door, I was a piece of reading life, and then the Juma, and the end of the door, honor to. If you are doing me, I may work with your mamma, may coffee, and a moon call, and a pity call. And my meeting, let me see, how could you pass on wire? And also, no, you can pass on high, and also Samira Nana, Nina, and some pass on Samira Bear. So, what do you Samira? Samira Bear. I said, I don't know kind of medical, mammy, so what did you much more? When you feel me, I can give me your mamma. It's coming to me, Obia meant as green as that. And see what I can say, men pinna follow, you men pinna follow, and one of these Samira. Oh, ma, then I mean, now, if I show my Samira, but see, I said, where's an example now, and son of me who is a miracle aware. What kind of ma? Minister Mira, dear, why you need? In the minister, I will leave you at our 2 points. Now, many dear, the mini, I am your friend, and minister, the miracle aware. A boy. And what is the miracle to what you are living into what? May Minister Mira, and so you know, you won't be any dear. May nti nkoma many piano the phone sama Samira papa and me sure mu dia me ni Samira at the time me da Samira bra bona one penny so and me sure me and me say many are similar kasa so ampa and me say you know na bo mo me Samira ni na ni so e bi komo and na papa so and see me who say adelo the ko elume say young here when and I look at Eviano. The party Yaman and I look at Eviano. Eviano, yeah, and you may Yaman Channel. This is similar to call her. If you get a mini, a million, Mammy, Nana, Papa, then the pop for it to all. And I'm so moving to Samira. Never pen of Pampas, and I said, I'm pen of Pampas 1 year. I didn't see a show from last year. In fact, and the things that passing the flower, the tattoo on the climate, who be through Grammy. Now, and then over the cattle to win. I think we are quiet, and the America say, maybe a membuano, they are sharp. And the mammy, I just got to me, they did to me also. If we are moving with them, the team, the pretty path, let the team here and the double. Which means to me to do my son, as a minimum, the began to the theatre, and my pajama. Until I'm a medium only them by. By my dear auntie, and some will show my dear my dirty. And I will see you, maybe I'm coming in call. Then quite check a can. Not scan the better. Don't wear a scan, and a scan the cat. 7 months, 2 weeks. 8 months, 2 weeks. 8 months, 2 weeks. I say, what is 7 months, 2 weeks? Look at that, and one so follow. You must touch me. Let me see me, my quotation. And to see 7 months, 2 weeks, and see you, and a minute, and then I'm and a minute, 2 points. And Mr. Mira, can you play a meaning?
I'm creating a million one night at the middle. Now, who could be tired? And no, a reaction. Which can press you be bad, and I say, what they come in. I know 1 million in one of them. Well, I am no, maybe I don't want to know. If you can tell me a million, wow. So begin now, Miss Brown, and can do 1 month question. Catch them. I think it's me knowing you, and I ain't into one. I mean, that one thing, what you not cry, Diano, I'm a do. It's 8 months, 2 weeks, and 7 months, 2 weeks. I can remember that I'm saying, you know, I think we, my band, I bet you are somewhere, and I'm a child boy. You look at the minimum, if I am catch a map, a question in you. Family may call, listen, will be some for may be to me, the book of a bit to me. Do and you do, you be of a bit to me. And to me, means like cranny, and to me, I will catch them a bit of a deal here. If you call me, maybe more for 2 for me, and brothers, do come on. Maybe the story of 2 mamma, 2 back, 1 shilling, 2 back. I didn't make Gina, Mamma, for a cardinal. You know what I say, I know it, and I just make trouble, and the same day before. I do know who shall. September who can up to now. Young pro one comes down through. That now, you're putting a young you, according to Papa and Baba, so say, only me. And so, there be my young two by say, you know, I'm quite happy. Then if you are moving on, you are catching me. As some you don't know, enemy for it. And see, the one, you say, sister, be up for me. Sister, frame ya, the pastor Samira, 1 year. And I'm saying, over from now, I'm framing you. I just see how many put you. You just pass my figure for the man of framing. Samira, 1 year, say, Samira, to me, the money of the and the cheer no more. And I'll say, ha! And I'm saying, call me up, Bama, and it could be dinner. So, begging, or something, and a job for that. And I'm saying, yes, Missy will be back. Let one know, and I'm missing catching some Missy will be back. So, who should be Missy? No one to work on 1 year. I know which sure the someone said, I don't know, Yana saying that. And she Missy catching said, no, my dick with the end to my brother. And to the deal with a young cop. And if I want to frame me, or see a friend here, or the first friend here, maybe man, and to the young cop, I caught young cop, and to the deal will be a young cop. And to me, man, you will be able to me home, and send a minister who will call me, and to my mercy. Okay. Me dance papa ya se wanya bre na wo de agime so na me pa chi wo wushia Samira afibe mu. Hello Samira ye be na wushia no Akoma FM 87.9 Kumasi. Hello na me say Samira ye ben afibe na wushia no. Hello. I am patcho where the position wo kakra mame na mesanya babio na ma baby sa question ba mienu ana me ese bia hu hia ye pa why wada romantic gira baby ye mame mesa ba wo so okay mame nko na mene MC Asaibu eni enkomo MC Marco na pom to say nyankopon adaroma bibia ye kama pa ye da nyame ase na mo so nyame adom adom ne de wo ha ampa wo ho bibia hyehyɛ ye oh Marco ya chamfo ba ye nyalo nyina bedwane nti na kyerɛ wono ano no yes anete no mpe beto atoa sa anete kotodwe kora no begutu su kama sa eneko oh hwɛ ne mu ka sa me be cancer me oh da bi say me me amen kan Ezekiel me so amen ka Lazarus me se de minimu no a ene e chamfo nyalo nyina ba ko nyame won hya wo ani nyina mienu nyina kabom ene awia yede nchia kese ebe free Dr. Baho edi ama yahwefo ene etiefo enyina
sɛ nyankopɔn ɛyɛ adom de adom wei bɛdom yɛ ne yɛbɛtena se ɛda benada se yɛ na deɛ yɛ a ne yɛpɛ sɛ nnipa nyinaa te aseɛ ne sɛ ɛntena se mmɔ yadeɛ bi ho ban sɛ yadeɛ wei de ayɛ me yadeɛ wei deɛ noa na de mbɛkɔ wom yadeɛ wei deɛ yɛ fie yadeɛ wei yɛ abusua yadeɛ ɛno na Dr. Bansi wɔ kyiri kura mpɛ so ɔbɛteɛ fi sɛ Bible baabie ni wa yɛtwerɛ sɛ ɔka sɛ yɛni dua no ba na ɔde baako hyɛ hɔ sɛ ne yɛmfa nkɔ sɛ abusua yadeɛ nyɛ nokorɛ yadeɛ yɛ yadeɛ enti te aseɛ sɛ yadeɛ yɛ wa baabi a bɛhwɛ no ɛyɛ oduafoɔ papa a sɛbi otimi di ahaban ɛsa yadeɛ te sɛ Dr. Baa ɛkyamfoɔ baa nyarewa nyinaa bɛdwane ne hɔ ɛna ɛwɔ sɛ otutu anamɔ na wo ba enti na awie wobɛgye ɛ number a yɛdidi dwuma no na afei wode w'ani akyerɛ Dr. Baa so ɛyɛ hɔ ne ahwɛ wo ama wo nso wo ho atɔ yɛ number no yɛ 0244 0244 988 988 004 004 0244 0244 988 988 004 004 and it was 0244 0244 08 08 34 34 82 82 0244 0244 08 08 34 34 82 82 Dr. Baa wo Kumasi atonsu agogo Aban hospital no n'akyi ana Dr. Baa yɛn yɛwɔ ana afei Nkranso yɛwɔ Spinters Road 18 Junction wɔ ɛhɔ nso wobɛhu Dr. Baa ɛwɔ hɔ ɛnɛ awie yɛ me ne wudi nkɔmmɔ yi deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ yɛka yadeɛ yɛka dompe mu yadeɛ yɛka nkasɛɛ mu yadeɛ yɛka nkasɛɛ mu akwanhyia ne yɛka nkasɛɛ mu amanehunu di a na baabi a wode w'ani bɛkyerɛ ɛyɛ Dr. Baa deɛ nti a na abrɛ ne abrɛ nyina yɛ ana yɛka saa da wuro yi kyɛw sɛ yadeɛ kuroma ɛyɛ paa nipa bebree ɛwɔ bie ɛyɛ dompem ne kasa mu yadeɛ na no deɛ kyɛ ne sɛ wunyini ko anim a ɛyɛ den a wo kasa ho bɛwe wobɛnya yadeɛ wɔ mu ana wusu anso a wo noma bi a woyɛ betumi am wanya haw ɛne amaneɛ ɛwɔ dompem enti dompa ɛwɔ nipa mu ana kasa ɛwɔ nipa mu deɛ obi ani wo betumi akoatia sɛ ebi a watwam sɛ wonya saa ɔhaw ne bi dabi ɛyɛ den ya wobɛnya twitwitwi bi wɔ dompem ɛno bɛ wo maame bi wanya 50 years wɔ 60 70 wahyɛ ase eti pains wahyɛ ase eti yaw wahyɛ ase eti dompe no ho yaw ɛwɔ ne kotodwe bim ana na apɔso ana nipadua num ne nyina kyerɛ sɛ wo dompe no enyuma na ɛbɛyɛ yɛ no ahoɔden na ɛba fam enti ɛwɔ sɛ wode w'ani kyerɛ Dr. Baa hɔ na afei yɛhwɛw ɛma saa ɔhaw ne amaneɛ ne abɛwura dompe ne kasa mu no yɛn yɛ de ahaban di mu dwuma na sɛ woba Dr. Baa yɛn yɛ so yɛ wɔ na wohwɛ kwan yɛn yɛfa so a yɛde ahaban edi dwuma ana na me ka kyerɛ obi sɛ yɛn nya ahaban ba akɔpɛ ne yɛde sa yadeɛ no hwɛ de yɛde to akasa edi wura dompe mu no ɛyɛ ahaban makomako ɛkɔ 20 ana yɛaka ne nyinaa bɔ mu na bia wɔ na ade a ɛyɛ ana yɛde ahyia saa ana tie enti nkanya nwanwa sɛ obi dompe mu abo no agya ahaban ato so na atoa ɛnwanwa yɛn kura ne yɛdi akyire no sɛ ɛnwanwa but ɛno kyerɛ sɛ tumi wɔ ahaban mu but wonim ahaban te a ɛyɛ ntɛntɛm so enti na maame baako yale paa wɔ yale diabetes enso ahaban bi si ne feature nkɛyɛ na aduro ɛkɔsa yɛde onni nim gye nti wakɔfa aduro asa akotua sika ama yɛde abɔ ama na wu ɛno nti na Dr. Baa sɛ obiara wɔ n'adom akyɛde a Nyankopɔn ɛde ma no enti ntenkyire ɛnkeka nsɛm bia yadeɛ na wɔ so wɔ dompem ama na wote yaw ene obi tia fam nsuo hyɛ ase etoi nkrofo bebre aka dam ukoya azi me sasa bro na ka ne ho asem wei Dr. Baa so te a na ne bu ofu kyerɛ sɛ ade wei ya de pa wɔ so wo kyɛ ase sɛ wo ka ana me yade na ba ana ma hututu edi da ba ne bɛkɔ ɛna etetie ni o ana ma me ba akopɛ hwɛ ahututu sɛ ya na ha na ma me ya wo ka na asem ne ma me ensa ɛnan wɔ aburukyire wasi dan tim woda wanrum ketewa bi fa akra bi mu wodo ho kokɔmpɛ no sa wo de na gya fi obi ko obi abrabɔ a wode ba wiase no ɛno nko obi ade nko enti na nkwala me enu kura wo mfiri ya furukrom obi ane na adwene fi sɛ Nyankopɔn bo obi a sɛ de o mɛyɛ no wɔ asase so enti yade na ewura wo kotodwam ewura wo dompem na etete wo ba Dr. Baa esan sɛ yɛn haban no ewura dompem sa yade ni nti ne yi yade na furo obu a ne de ekokram cancer na ato dompem etete no wo dipadi obetimi de wakɔ wuom ebetimi atete Dr. Baa sɛ enne ni nyina no bra na yɛnhwɛ wo umpe wei na wo pɛdeɛn yɛsɛ wo namu dompe na abuo ebia wo nsa akɔ dompe na abua
bra doctor ba ho accident wan pe ho asem wanka aha ama ekire ya fe na wote se enya susu aso so aso sisi yes aso mu aso spinal cord yes aso bra doctor ba ho bra ana wo ba no so enye se yekofa dadie bi dia betwitwa wati o yen wopa ne yenyusu se ka bia ho eya haban na tworo ne kan ye eno na Dr. Mate a ye de ye adwuma enti obi a wanya ha won spinal cord mu ye ja haban ne to so a na nu ewurawuram enti wo de no na ase ukotwa ya fratena bi so na haban na akosane se bera wo dabre bra begina wo position enkoforo nkotana wo bi so na nu aya ama se wo de ni mu abie bia na haban na ye ni ye se wo de na wewe a na haban kro na ye ni ye se wo de na ma wo fa ache a na haban na ten wo de ama mu ako a na haban na ye ye enti ha obi e wo mu e wo spinal cord wa chikase no wura Dr. Bawa na ho ato na nsa baba wo bi ba ye ho oso okoya adwuma wo obroni krom nyina ho nko a to obedure na chikase aka no ontenase afi ontenase no so mi buza nze na o de dia na ba se as ma fa hwama na so wa fa hwama ada na wantenase adi uja se wa fa ya de but o shia Dr. Ban enne ne siguso a wo sere esanse wo be hia ne jefo wo hia yaresafo enti na ni frani ka so onde du onim ani se na ni abie yen ye ka che so wo yale ye wo so no o de fabla Dr. Ban de onim ani se wo yade ne ko enti so wachika se ne mu abiebie ye oya eye Dr. Ban ukotodwe ne ye twitwiri wuntimi nsole wuntimi nko ba bia na nsan ma me ba ko oba wo man ne kuta ye kura nim so obeche se yale wo man ne kura no wuntimi nante ne kura no ye se ba ni nyina ne ya gya to agu ba bia ma mami sisi ono anante eko enti se ukotodwe ne ye oya ya mentwen se ukotodwe ne kubo bibi mu je wo yade ewura kotodwem eno oba Dr. Bawa ye behwe amanako afi obi ani sisi ya ne ya ni waste ne mu ya ne ya wo ti waste pains pa waste no pains wo mpa wo bre no eno so ye Dr. Bawa enti sisi ya de eka ne ho ewo nipa da sani so a ba bi oje na nimguase eye Dr. Bawa enti obi owo sisi ya de bia no oba Dr. Bawa na ya de ne wo ni sisi mu na afiri wo ne ko enti na obi amini ni di nkomo bia wo haw ewo ni sisim haw ewo ni nipadua mu na aposo ye ne ya opagya ne nse mpagya oto ne nse ento no ni nyina no oba Dr. Ban yen ya so ewa nyankopa daroma ye behwew ama saa no mani nyina afiri so awiami ni wudi nkomo afa obi a wo yam kro osa ho osa ye yade a ya pa nanso ne wupie Dr. Ban so ye wa ye bosome ba akopa mako na osa na adi usumfie bebre no na to atwa Samako osa betimi am nipa da sani wani mu atwe se de why fasting be 30 years osa betimi am wafe se de wanya yade adruk aduane ka wano na wo fe obi de ne bo no betwene saa obi nso de ne yem bedwa na saa ne nyina ye osa na bia oba Dr. Ba ede bosome ba akope ne de hwe edam boss yesi obi abodam aye krakra okwa ha wo twe se kai oyese Dr. Ba ma na dura odanya ne ya no so because me minimum baba wa bia nkanye Dr. Ba na ohia na e bia nnenke enuro ne no ma wanu magu nipadua ne yem no ba doctor omba na doctor ka chense enye beye bia na yade munye do na baba wanu maku ne ho fe eni adesua wosu an nka se wanya adwumu hawda ni nyina ye Dr. Ba ansa na adwuma enti se wonu bia na oba bia bodam a na oba Dr. Ba ho afi etwere yade ani nua ya akoye sedam fi se etwere wantu ase entem awie na ekwa ema na deba enti no so oba ye bibiduro eno so ye de bema wo ama saa no mani nyina akọ afi ye kan bibi te se diabetes se kire yade a eno so oba ba bia wo sugar na duro bia na ye bema na beda no ma ama won so ho atọ ana awia mi ni wudi nkomo yi pa se esi obi pa typhoid dating ha no pa omra Dr. Ba typhoid bitimi abobo nsunu mu ntokuru dia typhoid bitimi aye wo no enya de ketwa oba Dr. Ba ho a ye behwe afi ye ka koku pa koku atiti ni pa obi kwa agana so a na chese moja no e ka cha so obeduru Dr. Ba no ye de aduro ni bi mawa ba bi ewu bia no koko no befiri wo so ama won so ho atọ ana ye ka bibi te se hernia enkwe woni paso atiti nipa bebere no saa hernia no ukoyi operation wo behun sa aba da bia ka cho se hernia kompo ana fibroid normal miensa ukoyi operation be sa aba kire sa de corona buama ade ni fifie no saa de no ntu ase woni padua nim enti wo so wonye adure betimi akọ sister ni mu akokini normal yi normal free mu amonya fa ho de nu ntina yese kompo hernia and fibroid oba Dr. Ba ho tatahwe wona no ne koyi to ya ohwa mu na akoye two ba hernia no pa de na nke fa ne nkoi ebetimi atwa wahwe
ama chese wo ba wo na nyina ano odin pa enso ye wo ho abibiduro a ye de sa yade enti awia yi wo beje Dr. Ba number ye didi dwuma no na fe ye de kasa na nemre ni nyina ba wiye fi se wotie Dr. Ba na wo gi etum na gidi se ye ya yare sabia ye sa yade de a wo yade nka wo so da wo yade be firi so akọ ama Dr. Ba nso abo abudin eye 0244 988 004 0244 988 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba Okumasi Atonso Agwaban Hospital nachi ana nkranso ye was Painters Road 18 Junction ho mesre wo yade nko ade ba bia wo so de ba eye ba mago nyango po shop Dr. Mame Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma mu nsem dwumadie no eno na wo hwera wutie no midin de Maa Akos baby bia da wo bia no bia na wo nso wo yenua ba yi hawo yi bi bia na wo nso nyinsan bi obi de benya wo komu na nso so wo hwa ade yi pa de enye wo opese wo yi ne sulia bia be ma wone wo no won hwe akoda no ajapade hu nsem ana sisisem bia da ekwan bia wo bi de wo faso bia sa wo so wo ye be ma na oba na wone ne twempana no akoda wode no ebre wo no enei wo hwa akora na wotu nsanya wo ba ope free DNA wada woroma oba ha ye be ye DNA de amawa yenye okapre ya tokoro demo enu nti ohaw bi ye da wo so no bomode a se wo de beba Akoma FM Akoma mu nsem dwumadie so enkra na wo regions no ba bia wo bia no bibia ni we se ho kwan wo dia ne so obefa ka na waba aha wo de asamba enya de ye beji usika bia na ya bomode a na quick for production line to so ema mesisi a na wo bia wasan aba ye normal lines yi so na chese untu unsu wasam abomode asa wo de beba Akoma mu nsem dwumadie so na ye hwe ye ntu ho anamo ema oba na wo fom kwane a ye wo Kumase Askwa wo de wayira kra no wo se wo ba Kumase Sports Stadium wo kan Kumase Sports Stadium e ho de obi anim ho nti wudru stadium a wo se wo ba Askwa ene e wutumi kra nante every stadium e ba Akoma FM adwuma mu ha sei nti wo ba na wo fom kwane a na wo bomode afre 055 260 1529 production line no 055 260 1529 055 260 1529 Enkran Central Region Western Eastern Upper East Upper West Savannah Region baby bia da wo bia wonso obetumi ediaba na yebeka de ama say asemu a yentumi ni akira yebem wonu se asem we de yentumi eni akire na ya magine gine da bi da na emom no yebetumi etu ho anamo wo a na yaka kire se bra na yebetu ho de anamo de amount se be ya unwinwi enti production line no 055 260 1529 055 260 1529 ofra ye betche wo kwan aha wo de waseba yanyi usika bia enunti ema wo yemo enhye okra yanyi okapre Samire namu ampa eye die nti ena obi a wo ne be manyem na wo afei ofre wo a wo se wo mfa wo send a message ya on reply die nti ya oh enye bisata mni dia wo frɛ a me wonu number ne me bufu to sata mni me kan kire ni se me nam ni nyina ya me basa ena orang kasa wo si yonko hospital na me si o manu odro dia me me hwe se be ya to no anu no enti me wonu number na makuma nyina I say nti na wo hunu ne number because enipa yi a wo ka na asem yi eye wo boyfriend ana meboa anyo me pacho kasa kase mame anyo me pacho na wo ne najai Debbie na wo no so aka kire se wo ntumi ne wo ntira biem wan kasa nkyere me me da se sabre no a wo frɛ wo a wo mfa wo test message a on reply no na ne dan safoa eda so wo ho ana na wo de na ade akoma no Debbie wo me ho na da so wo ho na te se wo ne nyae Debbie na bema wo ne nyae ye wada woroma ebre a
na wo nam ye obasabasa no wanka che wo senka ode wo kɔ hospital wa kande e na wo say wo nkɔ wan maduro yo enti no adie bɔne e na ben made ye wo one e bia wo ka sa obo ya wo ne nete e bia wo ka sa wo nam ye obasabasa no wo chese wanfi wa mo sika kra se fa kɔtɔ aduro nom wanye na adwene se wo de wo kɔ hospital ana omwa e wo na obeka se mi hu ne kɔ a mebu ofu me pa che wo na omwa wo me pa che okasa kase waka de me se na omwa wo debi oboa na oboa wo enti adie ne ma wo hu eye na shi to the sense say ofre wo a onfa or send you message a on reply satamri na nyisem ni de wo ho okay na sabre no waka kire ne sa wonyam debi man kan kire enti na wudi se nyinse wo ho okay enti why na wudi nkan ka kire ne sa wonyam because na nyinse wo ho ena ne wonyim wo no wono na ene wudi nkomo yi ma me fa nko hospital ma no maduro me nko ma me nye sei me nye ofre wo a wonfa o chase wo a wonfie no enti why na nyinse ne ya ne de eno ade enti die tina no ofre wo a na wonfa o chase message a wonfie no ni ki wo ho on ka che so wo ne wajai debi wanka enti die ntia ena no ofre wo a ne ho yi washi ni ho yi washi so wonyem wo na satam de nyisem wo honte na nyinse ne wo ho ba na be ma ne nim ena wo so wo mo na mane debi an kon de man kan kire enti wo ne be ma nyem na wo mo na mane no na wo se wo nsi dan ni wo hunu okay wa ka ene fa wa de enti esi dan na wo twa wo ho esa ba be ka kire no se wo ne nyem satam de mi ko bibia satam de mi pie do nyisa ni to mi ko bibia enti de nyisa ne ya ne dia na o kasa wo fie no no enti ade a wo ye ya ne ntiase e wo mu ne sai me pa chawo wo a wo hwe na do message aba ne ya kenkan dia ma o ma ne be chese de na wo ye na se ne sai okay enti ofre wo a wo anfa send o message a wo anfie no edi sign ansa na se wo na wo friend back so no na ebe frɛ wo me de sunday bia mi ko satam enti wo friend wo na wo mfie no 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 send o message a wo reply no na wo ko ho da bia satam de bi mi ko enti edi sign ansa na wo say hu no o friend wo na wo mfie no wo a wo trans ya boadwo wa e ma wo bodwo wo di sign mi ti ase sise Akuya me ma woni yaya edi nkomo ye invite no wo se said ya asem na ye no enye wani mfere ye pa nka ha wo ma efise wo tam bibi na abehye ne kon na emum enhyehye na ayeda ho no obeba ama ya ye ne kama kama na emum sese wo baabi a wo ye adwuma na ene week nyame ya adoma ene week obeba ama ye nyina ya tenase na ya ye nhyehyeye kama kama ato ho enti peso akora wono de oginam se peso akora na ye bebo e ka ye bebo bia ye ntworo nto ho ye ye die na wie na enye ne ba wa ma ne nsa so eye ne ba de a obu ne ho pa obetwia se de e ka no se de si tie from day one nyina na se de wo si ka asem no e na o kasa bia wunua ba ma ne me a ankadin se wo be kasa menye wunua ba ma ne me a ene ye se da bi ye nka nkyere wo se kyenkyene atwan de aye no de ye nyina ye betena se se de nhyehyɛ ye wo ho no ye de nhyehyɛ ye atokwam kama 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 ama nyame ya adom osue na de ne de aha de ma konti doctor be ye ne kama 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 ama ye na nhyehyɛ ye bi e wo ho bia na ya wo de ade a ene pin ye beje every wo na o si yo wa ye de wate ebuo a wo e de ma ye nti no onyame ya adoma ene na wotwe ye hwe nanim obeba me ya tenase na sa nhyehyɛ no ono so de ne nsa ye de ahye ase na enam se de oye no ne bramu didi na tamu bo nani so se ye na de bi ende ma obi ana ada no nhyehyɛ ye de e wo ho oba no ne se enye ye ne ye se nti de wo ko baako o wo ko mienu o no wanhu ne biem o ono ne se wanyam no nti de ono ka no na ye tie nti nyame ya adom na oso ne ye die ne na wo ho san a sese so de akwasi broni ada horoma
ɛne doctor Adaworoma Maa Akos nso Adaworoma ɔse gye sɛ wamfa amadeɛ ne no obesom ayɛ ne kama ama no nti yɛbɛyɛ ne kama ama no ɛna ɔse yo ayɛ de wate nyame adoma ɛne na ahotwie atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛnyɛ ready ɔbɛba na kyerɛ sɛ nhyehyɛeɛ bi a ɛwɔ hɔ no yɛayɛ ne kama ama asomdue aba nti deɛ ɔma meyɛ no ɛmu nhyehyɛeɛ bi a wɔ bia no yɛbɛyɛ ne kama all right ɛno nti sister pap maame wɔn nsɛm a wɔkeka no nsisi so baako nti yɛate sɛ wɔse ɛnɛ week a yɛbɛtu ahyɛ ɛnɛ week na wɔno naba ne yɛn nyinaa yɛatena ase ɛwɔ fidua yi mu na afei deɛ ɔwɔ yɛaka nti wɔkorɔ no sumiyɛ ma adwene kɔda na adwene ho bi okay aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛna afei wɔnua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wɔhwɛ na afei wutie no na yɛne Miriam mo ɛdi nkɔmmɔ awie wote sɛ yɛne abranteɛ no nso ɛdi nkɔmmɔ na sɛdeɛ esitie bia no Adaworoma yɛbɛtoa so ɛde amamo na yɛatoto abranteɛ no nso ano na yɛhunu baabi a yɛde asɛm no ɛbɛfa ansa na yɛde second case no ɛbɛtoa soɔ no hyɛ ne nso ɛma me sɛ yɛwɔ project bi a ɛda yɛnimu a yɛdi ho dwuma na ne nyinaa ɛyɛ yɛ little umu wɔnya afe ɛne kakra yɛnya afe ɛne kakra na umu ne nyinaa ne sɛ wɔnya hole in heart yɛba no ɛnya hole in heart ya kyɛ sɛ baabi a ɔda no emu ɛden paa ɛnɛ na ɛwɔ sɛ umu ɛsan ɛba wɔne ɔmaame ba fidua yi so bie mu na nso so wato yɛn kra sɛ ne dabre mu no ɛnyɛ oxygen ɛsan esi ne so deɛ mu ɛden paa ya wɔyɛ ne ho biribi a ɛnyɛ yie na ɛtore bia no wɔka no ɛtore bia bɛmu sɛ akra no n'ani no na adane ayɛ sɛ ɛdane blue ne nsɛm ɛne ade nti no wɔ sɛ yɛne ankasa no yɛtena mu na afei yɛde yɛano ɛka na yɛsrɛ atiefoɔ adɔfoɔ sɛ wɔnom nkɔ so a mmoa yɛn ɛyɛ $10,500 ɛna yɛhia na wosese na wode ba Ghana yɛsika mu a na kyɛ sɛ yɛbɛhia 1.5 billion na yɛde ayɛ little umu ɔno nso ne operation no ɛwɔ Kolebu aban ayaresabea no emu yɛgu so ada yɛkoto ɛde sra manfoɔ sɛ mo kakra wanhwa deɛ wobɛnya biara yɛboaboa no a etumi esevu akraketewa yi ne life ɛnɛ obi a yɛhu no sɛ ɔyɛ sikani wɔyɛ akɔdaa ansa na ɔba abɛnyini ɛnyɛ sika sikani a enipa bebree nya ne so mfasoɔ afidura wɔtumi to party ɛde makunafoɔ na wɔkyɛ enyankadeɛ obi ɔhɔ a ne nsɛm ɛwɔ bi wɔtumi kɔ hospital na wɔn a yɛyi wɔn nanso so yɛn nya sika ntua yɛn ti ɔda so ɛda hospital hɔ no wɔn tumi tua sɛ sikafoɔ no nyinaa kae sɛ wɔn bɛyɛ nkɔdaa ansa na wɔn ɛnyini susu ampa sɛ na wɔn sua no yadeɛ bi bɔɔ wɔn nom na nka wɔn maame enye sika ahwɛ wɔn wɔwu yi a ɛnkɛnɛ nkakurafoɔ bɛnya ne so mfasoɔ kenyankanya ne so mfasoɔ daabi ɛnka wɔn yadeɛ yɛ wɔn wɔ hospital nkɔm nya ne so mfasoɔ deɛ bɛka akɔsie ne sɛ wobi nim nea little umu ɔbɛyɛ ne daakye ebia na ɔno nso yɛ sikani paa ebia na ɔno nso ɛba abɛyɛ MP bi wɔba abɛyɛ DC yi bi wɔba abɛyɛ doctor bi na saa abere no ebia na wɔn nana bi ɛkɔ hospital umu ɛna bɛhwɛ no wodi ɛwanyini tie bi a wonya ne so mfasoɔ nanso wɔnkyirima wɔn mu bɛnya umu so mfasoɔ sɛdeɛ yɛnim sɛ doctor bi bɛyɛ doctor bra ne nkɔda abere mu no sɛdeɛ na me kuromufoɔ ne me maame mu kora wɔn mu nim sɛ nɛ me nso mɛyɛ saa adwuma wei no saa pɛpɛɛpɛ na yɛnim ni a little umu nso ne daakye ɛbɛyɛ
Inti yemwa no. Na yensa ne yade na yare eya. Yeba no bre wada woroma. Said ye bidi womo de eba. Na womo send me messages no. Me akoye de ade abo. Ni yeshira wonom. Good afternoon. I sent 20 cedis. Also what de ne de aba. De wo ye 20. O wododo anko obeye. Na so de wo no. Ya som ya che. 100 cedis, 200 cedis, 500 cedis, 1,000 cedis. Ye mame na wase. Ni nua be ma ke menu. Canada e na wo. Be me na wunya mi muda. Since ya me share adwuma we ase. Na me ye save your life project no. Si ye save nkwan project no. Waboa me ya. Na ene wo ma gunua ba send 1,000 Ghana cedis. Edepa. Entimi nua be ma ke menu. Onyame nhyira wo e wo Canada. Na onye wakoma so ade nyinada. Emfa ema sa bre bia no. Yesufra uhunu ye mobo na uhunu de oyare ye mobo. Me ma me bia wo pa na woto mo. Wo na ye ameto me mo. Na no wose ma akomete se wo nso wo ka. Enti baji envelope we. Na bia envelope mo no. Na ma me nso ama ye 1,000. Wose ma me moni din. Na so e wose meka e ma mansa nyina ehu. Sen e na wo nso wo ya enei wo de eba beboa yen. Wo ya na wo de wo message aba na ma kind the amount wo pese me mo sika ne dia mebo e the amount toto e was 0533 487726 0533 487726 0533 487726 e wo number yi so 0530 507 849 0530 507 849 Fabra mepo wudin no mabuska wo de buy so wo penisa on penisa o ma ko don mention my name wo penisa me ye ne sa pepepe e de amount ye koso a ye sufro enu nti bomodi ase obeboa yen wo kakra nsa 100 cedis no ensa wo 200 cedis no ensa wo 300 cedis betimi agenkwa wo 50 cedis no eye ebika ho a ekonanim 20 ebika ho ekonanim 10 ebika ho ekonanim de wo de beba na abre bia de yekani yesesa wo diska beboa wo bi wo ye platform so a minu adofo ensende ne sa akwa na emom bompa yeguso erade me de ya aware papa me de ya wo me de ya akwantu adwuma mu kwan e na me so mepe me ma bra abo aye basa me de sika is so sit serade se little umu enya nkwa de awuo wo mabusuam me sika awuo me bi madwuma awuo whatever enya nkwa na bible no e kan ye se ne wo hunu mobroni mobo no o de feminine de hiada no onyankrompon be hwa mo na broso na wo benya dance dia ma na broso se de nkrofo nyu o ma dance die no fa wo de ebra ye bebodi na yanko fa nask interview ye ba abedwafo bebem ne de sema kakra bi ebetumi anya ye de akoso na maboa ye 25th a doctor for so mo pese wo mo ye operation no this month 25th esifiada me yam hyehye me nanso ebe ye twe ho aba scientific herbal research clinic amo bibiara wanya akonya wotie mani age pa se ene wanya akonya na wotie nax dwumadi so in fact ene yebedi nkomo mi no pe na nkomo no so emu ohum yi pa da bi ha me di nkomo ya me ka se obi atesa nkomo we bi da na ye nax ya so ye abusuan for de tie ne se ene yebedi nkomo afa ya Akoma ho coincidentally na hanso ya Akoma FM aha so ya Akoma FM abusuan for Akoma ekum ni pa do Akoma ya
na wo behia grow fine herbal tonic aye di koko aje emani pedua no nuane nuro ma wotu scientific herbal research clinic amo bibiara wanya akonya wotie mani age pa se ene wanya akonya na wotie nax dwumadi so in fact ene yebedi nkomo mi no pe na nkomo no so mu ohum yi pa da bi ha mi di nkomo ya me ka se obi atesa nkomo we bi da na ye nax ya so ye abusuan for de tie ne se ene yebedi nkomo afa ya Akoma ho coincidentally na hanso ya Akoma FM aha so ya Akoma FM abusuan for Akoma ekum ni pa do Akoma yare na de ehu na ya wo mu ni se nipa bebira Akoma yare na de wo mko ebe to mo hu da na de ya wo sampa ni se yonkofo bi ho mo de omanya science no sentence no da mo bu mo ni aguso enti ebe kire niema bia se wo tenka wo nipadua mu a e bia ye nkai bo sa Akoma ne nyede enya adwuma yi no ye very careful if you say Akoma yare amedin boni bia beto Ghana ha se na wo jare ene ofrim ye kan bebia ye tene wa sore abusuan bebia if you say Akoma yare no ediar boni different pa ye cardiovascular disease nemum ni di pe sha da kam boni fe no silent killer no kwa enti eto bia Akoma no embo gidigidi bibia nyew ensi ese na wonyare ene okoye enti ehu hia se wo tie me ana wo hwe me na edu mebi hu se won sai tititi wonante kakra bi na wa bre obu ho a onum pressure duro still pressure de bi obe check na wosro mama nye wo number no ansa okay me the number ne betudwa na wa friend wa jo special code because dwumadi ekese bi koso nyame ya adoma bo china ekosi fiada enti number obe free sisia na wa jo special code no wadie nkomo no na wotu anamo aba no eye 0244 12 69 0244 12 69 afi 0243 30 72 76 0243 30 76 mama Akoma nya adwuma yi a okokete so a woda wo bre papa obia da na nkwa wo ho na bia na wona ase na peja ho ana so asanso abafom ekọ na ebasa edu me bia mo nse ofisa na honam nyina yo basa enti ni mo sisi moja ni ntimi mfro yi enti wanhwe yi a one day onso wanhwe ya na ya ka kire wo se na wonyare ene ofrim na ne mama se doctor bi twere ma wo se kotwa ECG we ye electrocardiogram enye electricity ase ye de besisi Akoma no de bia so nsa no nan ene be kire se Akoma no wo koba no eye anasa na dwoba akubi asem bi beto mama ne doctor bi twere ma na wonkuta 300 million ya to so about 300 ya wontimi nkotwa na o ka sika eno na ye see nyame ya adwo kina Wednesday Thursday ni Friday oba ye twa ye nyu sika bia mama se ye di Akoma ho nkomo dia ye ntimi nya onuanom mpanifo mienu eye liver ni kidneys eno nso okokwale bu ne komfo no chenkofo bi wo dialysis machines ene timi buansa na liver ni kidney na yadwuma na saafo ni bebre ye nkofo no montan cheki o liver no mo kidneys ba enfiri wo mo efise nei doctor Churema say koye abdominal scan yen check liver no kidneys oyo ba yentwa a wode ne kan ho be ma yentwa prostate nkan mama se wungu 34 million na menko eno nso ye de aka ho se wo ba yen yiska bia yanyiska bia ye be ni free on say edu me bia hospital bi timi ka se bra me di bia ma o free ba on kira de kro ye tumre ni a kire wusie mama ye di nkoma fa Akoma liver ne kidneys ho de a ye mojam yare bebre ensu aye no duane aye di mframa aye home eti yare bi tse syphilis hepatitis B malaria typhoid ene junso mo yare obi nim ne blood sugar tse wonim ba bia ne sugar no kran de eda obi nim ne blood group mama test ahodo be tem abubosi wo ko hospital bia na doctor se koye na nkuta 5 million aye nyama eno nso ye ne free am obia won say asem we bi nsi da o ebi nsi Ghana hada na de ye me ya ne se
only Wednesday, Thursday and Friday sipe na wo ban hye kakra bi na wo ho obetua wo card is 50 cedis consultation 50 enhwemu anka ne bo bro tete wo 15 million no bra be ni free mama me de na ma ne betu dwane location ne mo ma me nka asem we adekranti a wo so obi atu ade we hu anamo ne se titiriu omo enum ndro akọ atifi akọ atoye etwe sika twitwiri die epa yare se maaye no omo ne yeto nsa from efi se mama se nhwehwemu papa nkoso a ayaresa emma ne wechina emma ade achinso anya den emma na nya doctor bi na ne tiri mo den aha na mpese obi ahye ne nso no enti na wo ko ne nchen no wanka se kotwa akoma kotwa scan koye lab we koye we doctor ni mese ne boarding okura wote ne wo bo abubu wo si abie school wo ni sika e de beden wakase koye test 15 million enti wadon sabetu machine bi so keke na yare wo wi asinyi na wo de atu tiri so na obi a waje usika kase obenum duro na numa no na honto nyame adom 15 million fa shobutum wo de be test no for free to our card 50 consultation 50 mama obu ho a onim so yare ba opene yare eno de iwia yare ni asibitima ko baby nemo ompe yare no na wo se ye nhwemu na huntie mu oduro na nkode a obeto oduro kakra se de ho de betimi mama baby a chichira abo na ho na eja no ti nhwemu a ye hu se yare we na ha no so no moduro no wia obesaba wo se nkofo bebre omo no moduro no omo ho ye o ba na yare na kakakra bi bo nya akwanya because okotwa scan no okotwa 4 million to me say so ko doctor ne ho bi me say doctor ma no moduro na wia say okotwa scan onya 4 million no and to review no kra onko yes obe nhwemu ni nyina free wie na anum waduro na wonum waduro ni wie a sabe nhwemu ni for free biem na yemu say yare no ekwa na nyame adom wadom branches miensa ena wo Ghana ha ye ne wokuma se ne de ahene makokoben wo de station wa test station wo se woko nask we nya yira kwan so won kan ya enkrafo muntie me ye pa ye wo taifa ofa taifa ka so be si o blue kiosk obedu won nask somebody ka si ho na wa follow baby a somebody na wa ba enka me sawo spenters ho do so be si o rainbow supermarket behind rainbow electronics ehwa ene wo ti be the number yi ma wo be frɛ no wajo special ko nemo mesre wo mo e be frɛ no we de mesre me kan impresa me sa sre mo wo je number na family pa ma akoma ko 10 ne ka family pa 10 no mo nso ka ensem ya maka kire o mo no mo nso mra bi efi so obu ho a ohiamoa we but bi na won fa na fidie nto onua TV ana se Akoma FM nti na wo de ama na nso waji obi nkwa bi se ya num nduro abredodo na once and for all no ye hu yare no ye ntimi hu na duro a ye de bema we make us obu an problem pan say doctor wa kasa san so mo yare bi adin mama se mbobo yare din nemu ye se de hawo no beka nyenye nhwemu no so de ye nkasem wo de osa wo de typhoid wo de yawo wo de bra nyenye nhwemu no ma free busan for number oba frɛ no wajo special code no eye 0244 12 02 69 0244 12 69 afi 0243 30 72 76 0243 30 72 76 mama asempade etia sempante etia nyina ne se hospital bi o wiase se lab ne scan eni Akoma ho nhia ne hwehwemu nhia ko bi emi hospital enko laboratory se koye lab kutwa scan koye wi eno nso na ne boya din the 15 million na unyanti da bia wokɔ a ye bo wonsa no kekeni ama wunduro no ene de akonya na ba sinya be ya do kina Wednesday Thursday Friday Accra aya taifa spenters ena afi Kumasi ahenema kokoben tinyame ya adoma gi number we na frɛ o ba o card 50 na consultation 50 frɛ na gi code na frɛ obi kan ho na mombra ma bibia nkoye mai number ne 0244 12 02 69 0244 12 76 0243 30 72 76 mama asempade
etia sempanti etia nyina ne se Akoma se hospital bi o wiase se lab ne scan ene akoma ho nhia ne hwehwemu nhia kubi amie hospital enko laboratory se koye lab kutwa scan koye wi eno nso na ne boya di the 15 million na unyanti da bia wokwa ye bo wonsa no kekani ama wunduru no ene de akonya na ba sinya be ya do kina Wednesday Thursday and Friday Accra aya Taifa Spentes ena afi Kumasi ahenema kokoben Ma 87.9 FM and afe on 87.9 Akoma nsam dwumadie no eno a ena wo hwe na afe wutie no na ye gusuada ye ka ye ba little umu ne ho asam ye bodawuro no eno nti ye ka se holy heart yade no in fact said esi ekro no ano eden Osima Maa Akos, I sent my contribution. My name is Frema, Oba Frema, Onyame, Onshira wo papa, little Umu, Edas say, na niya wo hwe nyame enya ne sanfa ma wo. Osi, good afternoon, please. I've sent 50 cedis. With 50 cedis, no, yensaka, but one fani din, answer so ebi. Akoma FM 87.9 my Sunday 30 cedis yo, mediano no, me pacho, Momom Paye Mame. I say good afternoon, Maa Akos. I don't have enough today. And unti my Sunday 20 cedis. Me din the nate bless. Bechle and wo when ya me and sharp papa nate edino me be boni na kama edi amamu. Me say se baya now be wunu say ampa yensa akano oya na do message aba Sandra ejano yensa aka wo de no nyame nhira wo pa Celestina onyene wa asare onso yensa aka wo de no nyame nhira wo Sandra ampa mabo Akoma FM 87.9 Kumasi aka wodie no onyame nhira no message awodi aba EL the Love Enterprise onso yensa aka modie no yebekọ so abobo na emom de ye kan se little umu enya whole in heart ya ne dabre mu enye ene na wasa krai osan ba but omame afreyen aka che se na bia woda no enye nti se obetumi sign de na ba ne de aje se kakra order so wa doctor for sem next year and a doctor for years and komo be ye no ho adwuma operation na so so akra no essence na ya ye de no eto ambulance mu Akoma FM 87.9 Kumasi bun hafu to enkra nyame na ji akra ne kwen doctors for share situation no and a wo mo se yentumi ni operation next year ye be ye ne 25th of this month September busumi ni de to so oduonu no em say ye da fiada 1.5 billion enye easy man mesraw said ye maka no obi nim de akra yi be ye o me misua no ne enim se me be ye we doctor ni wo so no ma me ana o mafo enim so be ye doctor president ebra wo so no na enwu ne mo maso in fact so wo yare sa abre no ena o ma me mo a ye nya Akoma FM 87.9 Kumasi ke be den obi ye obi bread winner o wi ne nkura abre mu a obi sida bo o manfo ese wo ada dia wo ba ye no ebetumi a save oba ana wo hu bibi me se wo de ba to send them for sending messages because me dey say na aba ye pecking kai the amount was 0533 487726 0533 487726 0533 487726 that was 055 05 Akoma FM 87.9 Kumasi 849 0530 507 849 Sunday kakrensha yehwe nipa bay 50 ana 100 almost ma ko 100 cities we see 100 cities we see 100 cities we see 200 cities na de over 1000 de ne ho oden me see obi entage empanifo ni bi ma ne titi Ibrahim Mahama amon kan chense ne na bi ana ne ka chire bi ewu dendenden nti no omra ne moa wo a woni mpani bi eto ne nkrakramofo mo ya do Akoma FM 87.9 Kumasi madawroma ye koto sremo wo a wo de eso na de aba na de ne de eso de abeka ho ni atumi akoye ne mi ase wo akra no minim no ba bi anya me ba yenso me kwan esanse minim ni obeba ba ya ma me so me ba bi daachi ana me na na bi daachi ti yen koso ani save in life
wonya me beshira e da se pi yenko na me ne mama kongo enkodi nkomo na obapa na ko mo se ya mi adom ne mampa ebo mede mi atie ni bi abekire oda dabi nya hu mi atie ni eni Akoma FM. ene de okrom o say ya fa krom free last week no ya hwe se the market no is it na oma na omo complain say omo nya we ni bibia mo no aton ye ka say wo container ni mu de ni bia edoso a ton wie o ton wie a ye be ma tube ni bi ama waton akopapa ten. So last week I can 2-3 days now will be the asada da. Na obi the asada da. Because of tube ni bi. They say tube no offer chromo a e wo krompa. And I say yes that benanti krom because of Congo ointment. Yes say the market no tube no. See echo ene ho adanse die yakọ one woman bi wo pampa so ho one day waje de bebrebe ene go ho tie ni di nkomo na wo kire se oma oje tube no bi no oma beto tube no sister bi beto bi wasign by 2 days time beto because no bi san say Congo yi de wo tube no mo no oma na ye konkom de no wo say was as we dey ano hye pa o esne konkom de no ono na di sa dance na kire yin na so mo ba aka ne sa pepepe kire om because sa ne aye no ye ma tube no de aba latest one no na ho ode na ye kese esne mienu na edi kan ye hie ni nyina enye se bia ya sheda de bia sheda ye container no white and blue no de ni ti blue na ase ne ye white no ene hu se asenkrofo bi penetrate ena ye be change ya tade ye hye no ena ye be ye blue no ni ti blue container ni ye blue no afa ye hu ya ne se ase Congo bi so apie market ma ye de ne menim de obi a o use Congo ointment ni bia no na ohun se ye de no ani no eye deep kakra na afa obi di bia ba ani ni ye light so hwemu kura ohun container na se ne se de bi ni ye de a ade ne ye be ye yempese obi beye bibi ngonwonan basa dia ba besai ye du papa ya ye dia baniti no awasa ye boka record we mu no miate ne aboka pa o uze unhye da hu ointment ya ye ni miate because of a car ewo mu nti no bia prefer so beye konkom de no but ye pa de papa ama ye manfo a omu wogidie wo ye mu a omu to kongo nti no awasa ye boka ye sa de enu nti awasa ye tu konkoniku ene de efo obi abetimi akoyebe na we na ye boka dia ye de ye ne sonko ne jani nkwan sonko so enu nti ye medro ne nso ye dan edi ewom se de be ya ensa na wudi treat a within 2 days ebeko ensa no kwa de business na wo de ya ade atia wo hu ensa no kwa biem pompo na abawa enkopai pompo no wo de fa tesra so ebe yi twetwe pompo na yi na firi ho na wo ho ato na enso oben so a wo de fa srasra ebe yi na enso oben ni nyina e de ama na ade ba akone se wasra enkun na asa wo skin no anya ne ya wo beto Congo ointment asra no e na be repair but ubehu difference ewom wo start say we use so within 2-3 days ubehu difference sense bia edan aba continue na use Congo ointment no wa wo be frɛ ye dia dance ni bebre e na edi ho dance be agise mantra pasenya ka emu ansi na Congo ointment anopai me be adwuma na maye late me dia boss leki ena my husband say ne ode me ba ti ye ba be bedru bantema dwom na wo se me sikokɔ paade bi wo ho na oni me nyina eko me se ma fe ne ma bre ela me se Congo ointment wo se kanya kan kofo be chi mi abo me papa me hu ba bia me mfa kra wo market ade a me kɔ akɔtɔ ye de kyɛ me so eti Congo ointment ne de unique ointment ne does ne wokrom but we no so ye 100% natural herbal 100% herbal natural yemfa bibia nsomu artificial de bia ensomu so wo di tua e wo wanam a any side effect say bia obi say wo kotuatua e de wa wo dia no be ye den e kokram ne ade wei ye natural de ye de bibia somu say enkoye hwamo say enkoye de ne ma frafra no e na bia minim de mitimi ka obi de ma no but me dia ye de aba abonti Congo ointment ne de ye fa bibia fry ye natural ye de konsusu ache nsusu anyonyo no me pa me pe nsusu anyonyo no one no
ne kwansu so a na me de fra kontomre me pepa me disa me timi nkan fieri do amadi ade na aye me esa kura siesie me nipadua no enti ade a eye Herbal hahama ene nubuna na ye fa rain fry na eye adwuma naturally any side effect bi e de ma wo ekobo wa nam ho no mo ban aye wa nam ho no mo yie ene ma asaye no asanso asiesie me say me de me slow infections pa ebia wonnim se de infections si ye adwuma se nipadua ne fa enu ntia na wo hunu bia eka wankasa bedwane infections enya de papa e ma yesesa infections anyhow because of babia ye koye hu ya ye dwonso be magina ho na be de na aboa bi wo fam no ma watu abehye ne be mem oba wokoto eti dwonso ni ku ho no ma na eyi no enframa no abo na aba begu wanem ye be ka no kra WC right na so ikra no e bo so de gu matimi so ntimi bo na aba begu wanem ensu a infections womu wo WC mo no wo bo sa wo sori a acha ya de eche no wanem yo ne uti na uti enu ti ne de eye Congo no aba said ye be ya syphilis bi gonorrhea bi anano oden bi emehawo na metena wo so emehwia wo syphilis amabi mani efra ebe amabi mani ko off amabi mo abodam ebubu bi mago eti Congo ye ton zen wuti bi etua no pa ne enumra ehawo da bi da ekọ wanamu a aboa ne ba ya wo bewu ekọ wanamu a aboa ne ba ya wo bewu wati ase ye meyo mo senior high school mi di baby me wo bedru fia wo fa wo bag nwura baby a e compound ho a wie no ho a no da no niam ne wo hwie mu niam nyina agu ho me kam kyerɛw mama prae na wo de prem Miss Ronson Gronso na wo de prem intimate we de bia me wadro go me fie me wi amayi no ne bi di ama na wo de agugu mu nyina bo ho na gu awie no na awie na bo ansa na wa pack e rain inside because Miss Ronson Gronso abo bia otokosua bia no ho ahomete abo bia otokosua bia ne kuma oya sa Sonkronso no tunkosua bacterial infections mo atunkosua nti na wo treat a wo bre no say da wo kun Sonkronso a wo bre no sa na wo treat bacteria mo wa wo bre because wo mo nkosua ne nya baabi kokogu a edro no a wo bodam no ntimi kosua no enkosua na ya wia ne timi papa wo mo ti edam no a Sonkronso ne wana wia mo na de adrogu odugu emo na be wo batini nkosua ne ntimi hu ti wani free suka kra bia bo se nkosua na sa adore na wo mo so ba sa infections mo ano wo mo eti ti mesraw yusu Congo ointment anopatua enumre tua na edro de metna wanem na ye kama ye ma no mo ko senior high school ye fa bi ko visiting wo mo ko ese nkra no BC fo na wie no mo ko ho me hu se ye toton krofo maniema mesra mu to Congo ointment obia mo fa nwu wo mo niam no wa kire ne se wo dware wi a anopa ne TB na fa insect o kan so obeti ase o ye raba so o ko senior high school enumre insect o mo kra de so o mo ho da ho be ma bia anko no ho ti obetimi ayaye ne yi na kira akora no nkonkoye enti sa infection bi okwakoti adore ne ho no oba tan obeko a na afa wuntimi enko na ha adwene e ma bebre infections ma ko ateno mo so 2 years 3 years ye wo mpa ne ye numa no entimi enko e mo na nyini se ye duro na wo de wono no aye stubborn ti wo ne pa ne no kra na bibi aye entimi sra Congo ne no ani we de mi ate o aha e na de sima so ma me fa nko wa je na ha ya facha me kote so wo baabi kakra bi ade eti Mr. Obi ampe Congo ointment ni bi ntona fasrasra na bibi anye kama body odor timi no koko etimi no nyina de sra eyi free ho ye number na 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 61 61 obane to ho tibi fafa ho ansa na ade diaper abono na aye kama ade a hie gu so ano ate Congo na ade asra so se de be ya akure killed eme ha wadwini bia aha me da se mako miss me da se papa nyame nshraw aha eya kuma 87.9 FM and afa Onua TV akuma mu nsam dwumadie no eno ana wo hwe na afa wutie no me pa cho asofo yimra mu kakra na yenyina mu ma little umu kakra obapa wonso Bekambi Bikakra. Akoma FM 87.9 Kumasi. East Legon. Say I don't have much, but something small for little baby. 20 CDs. And also, yeah, dear pa
wɔn send the no wɔn the messages no but Rebecca Safua was 50 cedis. Dorothy also watakwa was send 200 cedis. Where they want Fanny Ama was send 20 cedis. And Olivia 30 cedis. And Lichu also was send 10 cedis. Or say, Mama, I sent 30 Ghana cedis. So my name is Paulina. Nyamisha Paulina Yabubo Edino. Inti Odo Diabani Abodino Elizabeth Diodu. Akoma FM 87.9 Kumasi. Na Mama, said the Kano, I think that say the I na nkwanso an ye beje. Edu baby I an ye kan sem ni be say ya. Mama me dey be make say obanya nyare da. One ye can holding heart and ade obefa no different. But ade ba kwa we bad time and now we eja. Na o tifina wutie say o hye ne so pa na say yare obi ayeto no. Na as to say yare we ana yare we e na beto no. And wunim enti say ya obeka say oh enka tipai bi beba na me busa tipai mu na ba e bia na 10,000 ti na me pɛ 10 bi nto ba bi na e ba me dia solve no 87.9 ubehu ana yare na to ebeto so wadwen be o se nka yare bi a wa betimi akoni be ba ho so no na doctors report a de ma no kire se nya yare a wa ho de betimi na se o de pɛ ba bi fa na e ba no se ya wan hwi a oni betutu aka wonsem ntina so obi de eba se ya na aka se obi de aba so obi su de ne nam kwan so a eba na de betimi aboa no se nka obi de eba na ote anka woni nipa no be hye ne pen no na moa bi wo hokra wo de aboa no na manyame humobo na bibi sample ba wo so fi a wo twitwa de ajo ntina se ye bompa se umu se eba umu ye baketu ano ye bo ye sra wo bebia wo bia wo ye businessman dwom o tonton nyomo store adwuma de wonye bia mama obi okwa wonya adwuma but at least ne nananom sene kakra e bia make se kwa wo be 2000 da account ma e home but me am 100 200 500 bi ne ya support na umu de bi make se wo mo ya je wo mo nkwa wo ha holding heart de ni tree cancer de me no fo ya sa wo mo ya e bia nko wo man hia ya nko wo ma wu eno de enko mbe wu eti eden na wo se ye nyeska ne de yes it say ya anye na se wo mu na ade na se wutie ye na wo kuro ya sa te say oh asebasi ba ye anye sika nti wawu a se wote wona wutie a how will you feel especially se sika ni bi wo ho aka betim dia support ye wo de ma nwene ho de wo wo no na de ba ye bo obi so de ni de beba akwasi beba ya beba adwa beba ata beba ye be gigiri na bebo abo no na ka masem se aha na ejeje nkakra se wo bo sika 10 20 50 10 20 50 10 but mama ye be wie no ne ye sa cancer no ne ade 2.7 billion ye be wie no ne ye sa holding heart 1.8 billion ye sa nti wo 10 na wo ne 100 na wo de ba no wo de hia wa koma pa na be bom pa gusu se urade se me dibi akwa akobua obi ama na ma ne afiri no so a ene me de ma bi mpare me e ma bi ma mi fie de me kwa ko ye firi obi fie so no urade ma bi ma mi fie na de fa gidie boso mpae na wakoma so ade no ka kire urade na urade a owo ha na o kan ye ho ha no o hwehwe se won so de wabon ho mpae no o ba de ama na me utie mpae etoda ye bom mpae wi a de aka ya forebo ntina wo mo ye mpae bom mpae bo ya na nkofo se but enye ne sa so onya bom mpae no wi a wa ye de obetumi mpae ni bi aforebo ka ho adoye ka ho ukwa adifo no so de na obi wo mo bom mpae bia wi ya hye onkoma bia wi no na akire akwankyere no se to chef ko chas mesi tontoma pofa ko chewe adoye no na eko bia de no so because obi okwa wo de bibia ko gina ba bi kwantana bi so aya akwankyere bi etiawo tiji se won so ya akwankyere kanta de yes nti bia mpande wo bo sister awo wa ebia na this is the time o bo ma ye sobo holding heart na ebia na wa wo na enwanu yi no sa wo bo ma ye solve problem ni wi a ebia na wa kontu no visa na wa bra no anu yi no ebia na wo pa adwuma onkrata wa bruche o bo ma ye solve hole ebia na anu yi eno no nti mpande wa ya de so abonem aka de aka na de aka nso ne de te ha ye bo umudin e kire wo no 87.9 Kumasi a kire se ye nua ba no minim se eno anu na de a wase wasende 1,000 cedis okay nti ya be check ya show wase me di units
Thompson, Miss Massende, 50 cedis, Midas Papa, Yadase, so also what the Abba, Priscilla, and so at the Nidia, 30 cedis, Paulina, at the Nidia Abba, Oba Pomba, was so the 30 cedis about or the free bechim. Akoma FM 87.9 Kumasi. Message in the brand now. Na yenko yenim evangelist my member number is 0533 487726 0533 487726 please don't call name, just manage it. Matthias here also say one day you manage it. Me that say na 0533 487726 memo within no kama and famam it was 0530 849 0530 Akoma FM 87.9 Kumasi. Fortune Alberto Medanse Papa. Evangelist. Ma. Yan check tie for ni ahwefo. Radiadum odi akwaba. Yeda na si. Mama ene yare ku enyamre. Yare ku nyamre. Se yare beto bi su na abusuana nkanka abusuana yare na beto mu se nipa ni hwefo nipa ni buafo a nasema ya aja nasema ya krobi wa su enyu ye fere ho to ani ensa Akoma FM 87.9 Kumasi. Se unze ade no kura no esei ka buafo bi ba mu a nka ensei na wo beto ani ato na wunya obia mu ani nto nanim utumu se entina saafo no ya no mu de abedan ye se awurade mfa ye so na etiefo ani ahwefo asonte na akola situation wo mi misra wara de obi bia wo sende ababi e be so se ye ni ntem so ye ni ntem so sa ubaye nko ade a entwentwan wona ase fi se ye nim the next day ye nim the next hour ye nim de ye be tibio dipa ko gina sa gina be we ya na je se na ka onu ni nyame aka onu ni nyame na ya so no nyame fa ye so e de abo nipa de nti ama ade a chimi no mienu nyina ne se wo be ye moa ma obi na obi so aye moa ma wo nti o ka o se de opese obi nyama wo no so ye ma unya pepepe se ye hu ni sa Christosuma principle ade bi apese obi nyama wo ti sa wo sori e wo phone wo credit wo so wo mfura obi a wo be na wo chi wo credit ne de wo so na why they use it the afra na me dem to obi nyako why no wo afra na obi mfra wo nti de wo ya ma obi no awurade nam kwan bi so wo ye ma wo so bia na okura wo nsanka but obabi e wo baabi na awurade de adom onana bi be kwa ko pie baabi yare bi be bɔ no a ɔno so to nani a ento bia anim wo hu se no nyame ama boafo aba enti awie wo ne boafo a wo hwɛ ne ye bai ya pagya na de na ban kwan bi me so se me awurade mfa so na wonye na wo nso ye awurade adwuma ni bia na wo Yesu di amen. Maa Akos papa bi ko insua ne se wo kwa koyi nam na wode dura ne tu mu saa no emu ani nyina behwe anu omukɔ behwe anu omukɔ we na nyansani bi ogina ne nkyɛ ka kyerɛ ne sɛ edura na ade atu nsuo ni mu no gisa wode nam ahya no na enam aba abefa ode enam hyɛ edura na no ode tu mu no enam ebe soy ema ne nya nam meka we ya me ya te ase sɛ ewiase sɛ nyame hyira wo a enya nko a na nhyira no wode ama wo pa kyɛ sɛ fa bi ma obi a oni bie kwa ye fa so ba asase so no ye free Adam asefo na ka Yakobɔ betimi abo nipa 10,000 abegu asase so enso nipa mienu pɛ ene baaye ene nam mo so na ene yenya won toto so abedu sabre ebia na ade bi da wakoma so a wo pɛ ebia wo de wo visa ekɔ embassy na wo nkoane ya return no ebia na wo pɛ adwuma wo file da wanim a wo pɛ adwuma ebia na sabin predwasa wo pa wo ebia na wo de wabisa de bia tu nyame animu a wo sentimenka ebre ni nie utie ya ebre ni nie hwa akola ketwa akola midris onnante ye na de enti se da ne mu na wo de wo wa hoɔden etimi kɔde ba wo simple
wo kakrawa no fabra na wo de ba ebeboa e ma akola no ono so nya baabi atena na wanyankwa atenem de wo pese nya menyama no ye bi ma wonua me de metimi aka ne se wo di sika na ba se sika na da wo phone so abosom paye ka kire Awurade se Awurade yi metie akoma mu nsamfo akola pese me boa no wei kakra me di koye Awurade fa bie kwan ma me wabroche kwan na emfa ho ne niema a block wakola ya wo di kakra bai nyame betimi abie kwan eye wadwuma sam eye wawo eye bibibi a wo pafiri nyame wo no boa wo ko ti quotation bi said de wodom waboa wodomfo no ye me kra quotation podam say me refi de wo hu mobroni mobon wo de fam Awurade ye nyina ye dan nyankopon etim anenka wakoma makos ye fa number ne san to dwa bi ye fa number no entu dwa bi na mamembo wo mu a ode kakra so aba no ya no mo penisa pa Bernice Ochre ode bia ba papa ya no nyankopon nhyira ne pa sanso and Major Ellis ono so edibi aba Major nyame nhyira wo Joyce Frempong was 50 cities or the abetumo Major nyame onhyira wo pa papa and Azuma so ese ordinary de aba Azuma nyame nhyira wo we eye Akoma FM 87. Na nwa mo na dre Marcos anu anam di bi am dia betina he Marcos nyame onhyira wo donation bia ye bia ode ne ho gym oton ne ma wie ya yi wodi aba saa no so sika nso mpa ne nsam nso da sika nso mpa ne nsam da ode 100 cities nyame nhyira ne pa yen save wa kwalai ebreni sa 0533 okay Akoma FM 87.9 Kumasi 0533487726 na yembo udino it was 0530 507 849 Mimo udino emane how mekoni na ede amamo wa zibu 20 cities mekoni na the amount to the ba na o the message ne ka ho Akoma FM 87.9 Kumasi na yentu ase deku famanity to hepatitis enade fatty liver ya bia na obetu ase de amount na enu ayade ababi ye jikaji ebi ye liver care na SK no and also esa ya bia sunpe wodwa so 0244 Time Herbal products no dey obi am say dem ade dia Time Herbal nature dem san ya dia na do baby immune system no and also time HH no start in the capsules no we benya bia to Herbal no pharmacy bia no friends Akoma FM 87.9 Kumasi one ye benya marble stones papa ne design ye fie no and the woman will be fear which means if ye just say ye papa na marble stones and we a design and marble stones also pretend to be as a trend ventures work and I just so no and tip on the other friend ya the near marble stones no the book was site will be a crown one sana ya Jessica was the asset payment on delivery and it's 0240 70840 70840 Akoma FM 87.9 Kumasi na you must be chance to make 5 old insurance of intention for 055-341-7752 055-341-7752 Software Repair Center or no and a year class doctor no or the hammer ya will share your class in few and a dear about the AD my repair mission so the and yet Emma and manage now one of us to go it was the enemy side it was the ABC immune system so at the amount who may be baby to Ruby after 0248 67221 Akoma FM 87.9 Kumasi na a year contract no and found from who be as a ghost with him
efi adaka efi ne ne da ye efi nkonya efi live band efi kete efi adwa efi sofo be ye ofu som efi biani a wo be serve ni na da flowers bibia wo mo ewo enu nti wo dia ne so hye date ya wo de ye aye no fa contract no emma wo no friend 0243737457 0243737457 asafo be neighbor wani koko board no ene hwe ni mu dem Triforce Enterprise ye ka cho say wo pe home appliances say ye papa but mo dia say wo bedroom Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Washing machine, blender, rice cooker, and afe and one year many na okra will be a bedroom or 0246 004826 0246 004826 now fashion and so when you understand that and the Pepsodent and the bakery was saying you were Pepsodent charcoal and you were Pepsodent about to paste no and you see you was some see if you tell you carbon if you na Emma will gum no or see a chinamo and also a more a year ten come maybe a member this year Pepsodent in one issue to me but what they are so the mountain saka there's a man's vital or see a guy. Akoma FM 87.9 Kumasi. Emma Obanso, Wakusia Kumemu, and Bibia, Etunia, the 3 year diamond, seven so, 7 year to Nubiano, Rubena, is a man's vital, a guy, and to say, no, 0240 616061 0240 6061 616061. Now, any woman in Komoko, micro. Bills microcredit na kona kwa jo bosia ni nada bosia wo de kwa chacha wo pe wo mu wo de ko bi adwuma na otumi anya bi de tua wo bills no wo modi ansa wo be ko bills microcredit wo kwa de bosia de wo nya ene wo Ghana card 0596 920833 0596 920833 Akoma FM 87.9 Kumasi. Na ya fancy that so eno ada eno ene 3p garlic mixture no sene so ema me se obema wonsa atumi akabie edu papa ni nie etumi pressure papa sciatica na still immune system no eno ntidie wohia eye 3p o 3p bomodi anakọ ba bi etro nro bia obenya be friend 0248 928824 0248 wadama se wunim obi a owo osapa na osa edi nya na ne so tia ena etia me se wadama na haxa mixture ne capsules no ebi na haxa mixture ne capsules e dia ye osa tamfo egu ye funu no mu a osa dwane na amro mumrika ba bia beko bia Akoma FM 87.9 Kumasi 02383110 0240238310 Dr. Amwa Osminie what the Zahara mixture na abedwa so Zahara mixture ne G capsules Zahara man capsules and na fe hindi herbal mixture no eyadura edwa so omanfo omato bie edi wa dance enti wada ama bomodi anso nso bema wonsa akabie na etumi aboa wo Fred Dr. Amwa Caresic Venture Neji Zahara nupa was 0246 3483 34 0246 3483 34 na Emma Wonsanka Zahara enupa shaninso se shize adawroma ono ena ama merege edi asheka makama Akoma FM 87.9 Kumasi moye me makeup weda from kama shiz Kumasi Sports Stadium on Unity Oil ena edihwe ni mu ukoye wedding engagement odi na we no de wo no baby a de ukoye bia no machines Emma rig no your makeup kama so enfama 0249 155776 0249 155 Joseph Fashi wo Kumasi bom so when you meet me the sports edition mu matadi wono ena apam ne kama ede amame and it wedding engagement dinner we are during the wukoye bia no bomodi ansa obema Josie apamoniema baby a wo bia enye barrier odie bomodi ana WhatsApp na na friend 0243 Akoma FM 87.9 Kumasi 0243 433 465 Josie ebeje so abrochire kwa na wa ye bepam na ye de amawo ewo ho happy birthday enko enfa emma TK happy birthday come TK pa I'm a boyfriend your friend TK na ene ye TK ne birthday I'm a patcho me boyfriend no enti ene ye TK ne birthday enu nti na mo di adwumfini adwumbone wo mitiri mo sa adwumfini adwumbone madam for bema na me kasa boyfriend ya yes hwe ka we nyina ya asem Akoma FM 87.9 no na me say ya wunti wonti ase
ɛno titi ke happy birthday ɛnkɔ ɛmfama onyame ɛnhyira no ɔma wawo da yi bibi soronko ɛnsi a ɛbɛyɛ ɛnka yɛ dum na adeɛ aka sɛ midi ma woda ɛna adeɛ wei ɛsiiɛ ɛwɔ mabrabɔ mu nyame ɛnhyira papaapa mepɛ wasɛm bebree medɔ bebree na menka ho paa happy birthday medin de Maa Akos dwumadie no ɛyɛ akoma mu nsɛm ɛwɔ akoma 87.9 FM mepakyɛw baabi a wɔ bia no wɔn nso betumi de wo case aba yɛbɛtena so na yɛaka ɛde ama wo yɛwɔ Kumasi asoko a yɛne Kumasi mɔ Akoma FM 87.9 Kumasi 055-260-1529 055-260-1529 hyɛ ne nso sɛ efi sisi akɔ bia no deɛ wɔ bia no wɔde bɛboa little umu kɔpem sɛ yɛn nsa bɛka 1.5 billion no na yɛtumi akɔyɛ akora no surgery kɔlebu ɛde ama no yɛma ne ngu ɛyɛ wo dea nka yɛma ne ngu na ɔmiɛnsa abɔnti abusuapɛne sami yɛ champion Suarez Pepe Little Mohammed team no ɛde Akoma Sports ɛtoa so